chire rade jana se waya de osa beri ma nyankopon no waya de me ka chire wo pen waya de enti yes thank you and tempestuously mami nyi wie mobren sam se ne besia kone da mu ni nyina mami nyi mfamfiri hona fe yamfa de aka mfa ntoa so Ebeni fu hwe pade ehunu ani wie mbobre nsem so anapai se menka nkyere ahenkan ma chie tiefo se efri anopa no nwotwe ede ekro no awia no eyi ni ti awia no eyi ni ti a kire se ano be den pa ebe na ntimu saa edi akwa kosi nomiensa na fei akaneto adwom boko awia no fei free no nine edi ekro no o kire se ewie mu beti bia bedwo fom amu bia ho atimi ato no nemom nka wo se emfuturo no wom pa nti se umpe nose mask ne sha hye enano na me ka kire se nose mask no se mo be kai a eba covid brew mu ani gina mu dikadikadika no ubo pini apomudin panimfo wo mo ano mo hwe niema inflammatory disease ne saa ne mane wane so no omo ka kire ye mpin se esoate niema ye home koyimu a enam so ma ekokofa yade de ba no omo kire se nose mask ni nti eso teye medofo umie nya hye sanse ayaresa bokiti ma no eye chen ahweyie atre baako eni nti mumye nkoso anhye nose mask no sisi akra de ne boa yefo ukọ baabi a omo ye ne miyensa ema ne bi da so ton ne mienu 1 cedi no a but ukọ baabi a omo ye ne miyensa 1 cedi me pa cho to ne hye sisi omo ya ama nose mask ne kra ne hye wo abeka se won koa na ohwohwo wo kurum no omo nyina hwe wo mom ye nhye ne mfa mo ye ho ban yo na mfuturo no aba no a ye home koyemu saa no ene owuo no etetare haban so ubehia obi ne okena ye se wokọ ubisa ne se de ne to no a ye ba kire mu akire wa kire wonte wo ho ase enti mum ye mo ye ho ban na wa pomuden e wo a wonsem nose mask no mum ye nhye wanhwe na akohome nioma bi ko mu na se wuwu a emfa nkohye bayie nyankopon ma ya adwene ni nyansa na yamfa anya adwuma enti me ka kire wo pen nose mask no muma yen enhye muma yen sign kotete atempon no ho we should go back to the ancient days na yen konkoshe nose mask no mumia anya ye ho se wo sha no hyew dew de an ntimi nhome bra covid ba ye sha na etimi home o medofo mumia nhye mo yen ho ban sanse futuro no edoso afutu nsem kakra bi na me de amawo de o waso entie de honhom eka de akire ganafo medase bebre machi ni dwumade ni din afensu no aba beka ye ho a ye da ase ye mo akwa aba nya srew se ne yentena efiri sabre kopem sa no pa no ndu bebo ye wie na afe wo be ye ambassador a wo be sha ase adi ye ho adanse e de akira foforo se anopa bia firi no nsia bo ekopem se no ndu bebo no eya a wo mfom radio no mfa nto ha sansa ha ene wonyankopon kasade akire ne ma ha ena yasi nokore hene ama nkontompo etwe na furu efa anwem anopa bia ne yentena edwoda ekopem efiada wabra no nsia bo apa mu ekopem no ndu yema nkontompo eho kire ne ha pa sansa yetwe ne drose fa anwem ewa ha yemu ache ne yamu akwaba Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo achen edeba Ahenkan 93.3 FM.
Afei me dɔfo ma yɛmfa yɛn Bible no na yɛmfa sima nan ɛnhwɛ asɛm bi wɔ hɔ. Sɛ wokae sɛ ɛnra ɛna yɛde asɛm foforɔ no ɛde baayɛ. Asɛm no yɛ tiawa. Yɛse Awurade se yɛmmra mmɛka nkyerɛ wo akuya mansa. Awurade se yɛmmra mmɛka nkyerɛ wo ya tabu a ɔse yɛnka nkyerɛ wo pen sɛ ensuro ɔka wo ho. Ɔse deɛn ensuro ɔka ho. Ya Patrick, Awurade se yɛnka nkyerɛ wo sɛ ensuro ɔka wo ho. Ɔka wo ho. Nea woyɛ bia no a wusura ehu abɔ. Ɛno nti ɛyɛ wadwen sɛ yade ya atoa hyɛ wo so. Na ɔde wo abutu mfuturo mu no ɛyɛ saa yade we na ɛbɛtwe wo to ase ɛde wakɔ nse do a Awurade sɛ menka nkyerɛ obi a wotie me anɔpa yi Awurade sɛ menka nkyerɛ me kuromfoɔ Ghanafoɔ sɛ mɛma wɔn mu ensuro ɔman yi Awurade ka yɛn ho ɛbɛyere so ɛbɛkyere so ɛnsam keka bɛkɔ so nanso so Awurade ongu ɔman yi animu ase. Awurade sɛ menka nkyerɛ obi a ɔtie me sɛ ɛbra ayɛ wo sɛ nneɛma nyinaa agigya nneɛma nyinaa ayi wo ama yɛwɔ nsɛm kan bi sɛ ensuo de wo kɔ a wobɛhu sɛ emu nhoma emu nnua ɛne mu ewura na ɔmo nyinaa ayi wo ama afei na aka wo ne wo Nyankopɔn anɔpa yi Awurade sɛ menka nkyerɛ me kuromfoɔ Ghanafoɔ sɛ baabi a ɔman no aduro na yɛn nyinaa yɛaba mu abu yɛkasa a yɛnhu sɛ ɛdidasoɔ bi wɔ baabi no Awurade sɛ menka nkyerɛ ɔman Ghana mu adehyeɛ sɛ mɛma wɔn mu ensuro san sɛ ɔda so ayɛ Nyankopɔn. David nnwom eti aduenum ensia enyimu miɛnsa no ɔse mekan ne borɔfo ansa na ɛde abatwi no ɔse what time I am afraid I will trust in thee. In God I will praise his word. In God I have put my trust. I will not fear what flesh can do unto me. Wei ayo Onyankopɔn anum asɛm. Ya bompa ya Awurade ate ho. Ɛno nti asɛm ya ɛbɛn no ɛyɛ asɛm a ɛba abekenyan na dehyeɛ. Ɔse ɛda a misuro no mede me ho metwere metwere hwan Onyankopɔn. Onyankopɔn mu na miyi n'asɛm ayɛ. Onyankopɔn so na mede me ho matoɔ. Mirinsuro onipa deɛ obetumi ayɛ. Anɔpa yɛ nsuro ne Awurade betumi ayɛ. Yasɛm bisa ne sɛ ne onipa mpo den wo betumi ayɛ. Den wo onipa betumi ayɛ. Den na yare betumi ayɛ. Den na ɛkɔm betumi ayɛ. Den na ahokyerɛ obi hutumi ne hutumi kyere no na afei usuro wa abrabom na obisa sɛ enti sɛ deɛ me ho kyere mi betumi abɔbra ne yes wo betumi abɔbra. I'm telling you wo betumi abɔ. Oka sɛ ebe sɛ ya on oka sɛ esi ya ne bɛyɛ sɛ deɛ ɛtie ɛyɛ wo sɛ saa ne bɛyɛ ɔho ɛnyɛ saa ne bɛyɛ. Awurade sɛ kɔ ne kɔ ka kyerɛ wɔn sɛ mɛma ɔmo nsuro obi abamu abua to the highest degrees Celsius. But anapa yi Awurade sɛ memra meka nkyerɛ saa onipa na abamu abuo ne sɛ ɔyɛ gye Nyankopɔn ɔyɛ ɔba Nyankopɔn ɔyɛ honkonkru Nyankopɔn onim sɛ asorɔkye bɛbɔ onim sɛ kɔm bɛba onim sɛ yareɛ bɛba onim sɛ otu wani a ɛntɔ obi anim. Saa brenum ɛna ɔba bɛyi ne ho adi. Saa brenum ɛna ɔba bɛkenyan ne kɛseyɛ ɔba bɛkyerɛ ne maniyɛ. Saa brenum ɛna ɔbɛkyerɛ n'agya esu. Saa brenum ɛna ɔbɛkyerɛ ne ba esu. Saa brenum ɛna ɔbɛkyerɛ honkonkron a ɔyɛ ne su. Saa brenum ɛna Awurade bɛkyerɛ sɛ deɛ ɔde ne ho to ne so no ade nyinaa di boa no na ewie ne yie. Na ɔyɛw sɛ dua esi esu bɔnten ho wabrɛ nipa nyinaa esusu dwetire wabrɛ nipa nyinaa ɛhram wabrɛ nipa nyinaa ɛbɔ wɔn yam wabrɛ nipa nyinaa sɛ nidaso asa no. Saa brenum ɛna Awurade ɔde sereɛ ɛbɛhyɛ wafunu mu na watimi atu na yɛyie nnwom. Anɔpa yi medɔfo ensuro nea wonam mu bia Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ensuro. Sɛ yɛwo sɛ yadeɛ na ɛbɛku a Awurade sɛ ensuro. Ɛyɛwo sɛ ɛka wei na ɛba bɛku a Awurade sɛ ensuro.
ɛyɛ wo sɛ ɔma no a uyi wo yam hwɛ wɔm na ɛnɛ ɔmo mua wo no ɛyɛ saa situation no saa tebea no ɛna ɛbɛku a Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ nsuro sɛ ɛyɛ wadwen sɛ wakɔ akɔka akwantuom wɔn a etie yɛn wɔ amanɔne mo a mohwɛ yɛn wɔ amanɔne yɛnim sɛ mu bebree no anam wɔ haw ne amaneɛm ebinom pepɛs ɛho nsɛm ɛkyɛn kura yi waka dɛm wayɛ adwuma ayayayaya wonya so ɛmfasoɔ Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ nsuro driver ni a watwi wo bi ka atwie eduru bere a wɔsɛ wo utumi etua te wo kaa na nneɛma bi sisi naano no obi ka otwi nkrɔfoɔ kaa wa campaign otwi aduru baabi a watua aka kakra bi ama ne nsa aka no na kaa na sɛe. Can you imagine this thing? Watwi kaa no ade atua ona ne ka aka kakra bi ama kaa na bedi ne hɔ afei kaa no yɛda sɔre a ɔse ne ti wode ne kɔ ne akoma ne ti yareɛ aduru ufiri hɔ a wɔse meto mesisi naba ne akɔ akoma ne sisi yade aduru ufiri hɔ a wɔse yɛ me na mmrom twetwe me sɛ saboro no no ne akɔ akɔpa ahwɛ wodi firi hɔ a adan ne ɛba beduru wo so de ada ne ka anɔpa yɛ Awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ insuro obu a ɔsɛ mechie taxi fo yi ɔsɛ mechie minya dropping baako a metimi sɛ ɛno de betumi aboa ma mensa akoma no ka yi de twene anɔpa yi Awurade sɛ nsuro ɔbɛsesa saa abrabɔ no abrabɔ wei Awurade sɛ ɔbɛsesa no tibia bi a wonam mu ama ɔwira ho anɔpa yi Awurade asoma yɛn wɔ nkyɛn sɛ yɛmɛka nkyerɛ wo sɛ nsuro san sɛ ɛbra wo usuro mu no saa brɛ no na ɛwɔ sɛ wode wo ho twere Awurade saa brɛ no na Awurade apia wɔ ne wo ɛkasa na waka kyerɛ wo sɛ nsuro san sɛ ɔka wo ho nsuro san sɛ ɔno ne Onyankopɔn ɔno ne Onyankopɔn a yɛba bɛka ne maniyɛ ne ne kɛseɛ ɛde akyerɛ ne yɛde ne ho adanse ɛde akyerɛ adasa ne wiase nyinaa sɛ wɔmfa wɔn ho nto ne so na ɔbɛyɛ wɔn yie saa Nyankopɔn no adi kan yɛ bi dada ɛne nti yɛka kyerɛ wo sɛ ɔbɛyɛ ama wo nso a ɛnwɔ sɛ wogye ho akyiniɛ medɔfo fa ho to Awurade so fa wo werɛ hyɛ ne mu ɛmfa ho nto nipa so nipa bɛdi wo hwammɔ wo bɔɔso bɛtumi aprɔmese wo bɛdi wo hwammɔ saa nso na adwumayɛni wobɛtumi ahyɛ wo bɔɔso bɔ sɛ me no bɛyɛ adwuma kɔsi nanso wobɛtumi adi wo bɔɔso hwammɔ ɛmfa ho nto nipa so fa ho to Awurade so fa werɛ hyɛ ne mu fa wakwan nyinaa hyɛ ne nsa na di no korɛ ma Awurade ɛne ne nante na wode yɛhwɛ sɛ wo ɔnyɛ wo yie a ɛgye Nyankopɔn ɔbɛ Nyankopɔn ɛne Honhom Kronkron Nyankopɔn no ɔyɛ ɔbaatampa na yɛmu ye ɛyɛ kɛse ɔno nkutoo ɛna ɔbɛma yɛn ne yɛ koma ɛpere ɛhwehwɛ ɔma yɛ mmerɛ ngu ɔbɛma yɛn nso yɛ abrempɔn ne adehyeɛ yɛ paadefoɔ ne asikafoɔ a yɛtoto yɛn ani a yɛde yɛni bɛto yɛn nso yɛ fie na yɛaka sɛ ɔboɔ ba ofori amanfo asefoɔ nso Awurade ɛne wɔn adi ne yie Israel dɔmbarima ntena ne mu nkyerɛ yɛn ɔnka yɛn ho ɛnɛ da yɛde anamontuo ne akɔne abɛdeɛ nyinaa hyɛ ne nsa yɛsrɛ ɔno Agya Nyankopɔn no sɛ ɔne yɛn nkɔ no ɔne yɛn mmara onwunu nwo no wahyɛ yɛn bɔ sɛ ɛyere so sere so sɛ dɛn ɔyɛ Agya Nyankopɔn no ɔyɛ ɔbɛ Nyankopɔn na ɔyɛ Honhom Kronkron Nyankopɔn no ɔbɛma yɛn nsa akɔya no ɔma yɛn mmerɛ ngu ɔbɛhwɛ yɛn so na ɔbɛboa yɛn na ɛyere so sere so sɛ dɛn ara a ɔngu yɛn anim ase sports ɛne yɛde to aso ɔmo wie ɛbɛsan aba na afei yɛde de aka nyinaa ɛde abrɛw sportsfoɔ no ɔmo ɛkyɛre kakraa bi pɛ asɛm bɛto wɔn ɛwɔ so ɔmo ba ntɛntɛm na ɔmo ti bɛyi firi hɔ na yɛn nso yɛtumi yɛsan ɛba bɛto aso ɛwɔ yɛ bere mu yɛda ase.
Aponzeke Sports. Yabu. Aponzeke Sports. Yabu. Anano pay adesimamba Ghana mamba yama munyina kwa basu kubio embra Ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsem na yedi Asia ene anopay midin ede Joshua Kwabena ejenimi Yosef Eji obetene enka afudo no chiema Danilo and afi Benito Mauli and sweating for the nature Pipian voices no egum amaye. Me fasida Emma Jubilee Hospital maso in aseme the evidence based sports presentation on and so age out and anopay na the teen and anopay so was na se nyoma enkoye obodi no wa otin can say yes o yade ankasa dia no any Jubilee Hospital ko pieme na afi yar wanyina no yenhwe into asien tempa so enfama ebia oba ne ya pese oba ne ne yasan san ochi ekofia me pacho outpatient service na eye adwuma sanso inpatient service na enso eye adwuma ebia yar wa no emu aiden opa asumdwe a opeso beda ho na afi yegina so ehwewa sakonya na enso aba yeju kuma bi na afi hospital ye private room no nso ada na bibia nso akoyie edi amount laboratory ho nti lab bia peso ye bia no bepie mu Jubilee Hospital ebe ne kama enso edi amount pharmacy ne enso aba edro bia bi ebi ho antenatal care ne eye adwuma de ma emma na mafafuru no unyo hobby ede fa nyinse ne ho abre na fe yenhwe enso no enfama one time afi postnatal care no enso eye adwuma de ma emma wofo na ese omo awawie no utimu se wakola ni weight no yade a ekofom onyinye mepacho odi bedan ya ibema nchekere ma ba no enso anyi agina brane theater ho se surgeries bi anase operation bi na pese ya bepiem na fe yembo enso sa ekwan enso maternity no enso aba ede ma emma no mafafuru no sauso ya de ultrasound ene electrocardiogram machine no enso aba we scan biabi ye twa bi ede ama oyo ba wafafuru pese hu sakra no oyo ba na se bema oba ye beboa afi mu ammo prostate mammo junso me mumbre na fe scan mumbetwa bi na bibia nso enko kama emfa emamo afi cancer it honom nti se bibi etete wo asembi atwetwere obo echiche wadwen mu yade bi na enei abeje waboso usuro ufere so beru nkomo ede achite unua anase wadamfo a fa wasem bedan Jubilee Hospital ye cancer it na fo monhwe en cancel kama na echire ni fie enso enye din wani ina ohwadia unhu ye eye clinic honom fide ahyemu ma wani yare nyina no de sa etuase one time enso edi amount diabetes any hypertension for no so me kira wo say na no pay anase we refer no pa bia no nchekere enso ekoso edi mamo na bibia nso akoye canteen wo ho nti se opedua na pomdi wom atodidi a eno na Jubilee Hospital ye canteen so ba na se insurance ukita bia ye beje se eye national health insurance anase private health insurance no ninya no Jubilee Hospital ye je wo hwe chi akwan odan baburu odia so amantra bridge ne so honom ina ye wo number ne enie somje na fe onimpanifo ankasa ending komona gi nchiremu a esen medie 0244575799 0244575799 ana 0241784645 na oni Jubilee Hospital enso edi enkomo Festus Enterprise yaba edi ama eneyi na se mema ya ye pe eyebo ya ye pe movies enkola mo pe cartoons no Festus aba edi amaye na de tienie se ope multi TV ope DSTV Star Times Canal Plus HD Plus combo ni bi na recharge anase eneyi wato ayusu dia ni nyina Festus Enterprise pe ne ma obi a ne bon ofum na sanso papa ato obaye Chrome hanum nyina dia Festus Enterprise pe eneyi eton satellite na fi terrestrial decoders a eni eda honma esan ejan na so TV etuntum bi brand biabi Hisense Asano LG Samsung na fi nyaka we nyina no Festus etuntum bi TV wa mount na fi decoder stands ebi aba remote control TV dia na afi decoder dia no nya ebi available ewo Festus Enterprise afi AC ye de bi aba se ene uya nkwankwan pese di AC eba dem asode bi na ubie office bi na ubie na pese di AC enso eboma kopiem of Festus Enterprise na fi yembo ye twama na fi fixe edi amawa ohabia enso embechire biu uhwe chi akwanya na se yani ochmasi sport no na ebo enhwanim ni mprempendie ye fe Nanes Palace esanso ebenshell fleet station no ewo achimoda from Mr Festus 02445151
849 0244 515849 and 0269 305 785 na oni Festus enso edi enkomo upeso UT na bibia kokema edi maudia anya kasa tintin bia kopie mu Roman Barbering Saloon na fe yemboa achimda Roman Junction enim sasintim snifie no eben ho pe abo bompa junction aso eni fitting shop no na ebo nhwenim ebia peso ton stade friend ne eba fie ebi utini edi mawa number ni eni 055 271 6777 055 271 6777 and 020 840 0859 na oni Ramen Barbering Saloon enso edi nkomo wei enyuma kwa mo so asen na eda gudie mu nsem ehia ene anopei. Yes, and say no pension say enso emfemfri o African game yakopon e adoma na se match bosuma ekowura mu and I say etodwa enso o micro Ghana mu nende and I say odani ewremu ebutema ya say eyade amampeni na adodan kwa kufuado and na pamfo enso ekwa kubia no na odani ewremu ana se mpinfo awodo a eko akwhwe na fe aquatic center ukupima eno ewo ho na afi competition swimming pool and enso e no bi and afi thousands spectators a eno nso ye capacity ye enso ede atorman Crawford do be se eye apem ede se betumi akwakobo moni ekoma na ebia so akoye afrodani ewremu obotema ya ye 5 tennis court enso eho ene enema PS ehon mo no ene ede be di djuma yakopon adoma on the 8th ekopem 23rd March 2024 ene se djuma di no enso ehase ene 10 am kain na se ehase a na se His Excellency na Arodan Kwakufuado wono ene kojina mu ene ne vice president Dr. Muhammadu Baumia wono so Kobi and a sports minister pa your friend Honorable Mustafa Yusuf and so echo now akobia no said be adwuma de kese no enso ebetumi abaso yeguso enso eda gudie mu nsem no ema efie de na na eguso a ene yede mu nkra no enso eja no mayempie mu enso our president of Ghana Football Association Mr. Edwin Simon Kets Okraku enso akache papa yi na na oda odin nsem etudwa se sia de Clearance na aba ni na ne se GFA Muma be investe enso our 40 bed accommodation capacity enso our aye Ghana Soccer Center of Excellence pram ona sa djuma de eba so na wei aye dan mbesi ebeboa ama mu use Ghana Soccer Center no na se footballers for any athletics for aboa ma bibia enso akoye ede mom wasi sa 40 bed accommodation room ade a medical center ewom modern day gymnasium enso ewom na fe swimming pool enso ewom na this year ena sa djuma de no enso eshase o pram osi yi anusi nchen a omsanso ebe invest in 2 natural first class natural grass na bibia nso akoye sina be ya be ma ye ball eni bibia enso akonkan e Ghana. We also have the clearance to invest in the 40-bed accommodation in Pram. Construction will start soon. It would also include a modern-day gymnasium, a swimming pool, and a medical center to service our footballers and our athletes who use our Pram Technical Center. Indeed, the entire land space will be fenced very, very soon. Work is going to start very, very soon, and I mean this year. We have also taken a decision. We are still investing in the game for the construction of 2 natural first-class grass pitches at the Technical Center in Pram. This work will start in August and it will add up to the existing pitch infrastructure that we have in Pram. We president for Ghana Football Association Edwin Simon Kets Okraku nkomono Nani ne remu enso Blasters aso kan kwedi nkuma kan fimfo no enfama no oda ene se kopie mu obi man so Ivory Coast ne man sheda ankoye enso enfama the Blasters of Ghana ne no ene se Honorable Mahama Yarga enso ede nkuma ka ede beja wasi ono 2015 onyakonya eka eya Blasters ho amese Afcon ekoye ewo Equatorial Guinea ene fe Gabona Blasters ekodamani ewremu ene Ivory Coast eko final ema Ivory Coast echi Ghana share ewo penalties eje cup difference no wasi onya akonya enso ekokobwa na ono odani ewremu no na se dentan squad no na face sia squad ekopemu awose Afcon ase no waso compare mo ma hondi ni na ayepe na mom udani ewremu na se competition no de amane man koye enso amfama Ghana aye technical team na fe aye management no almost sampin for na 22 niam ye na se ba na se player quality padia imprempren ye will be same Black Stars. They went there, they performed so well, they went up to the finals.
and we lost on penalties. Ivory Coast. What I can tell you, there's absolutely nothing wrong with the boys. Anybody who tells that there's a problem with the boys, person doesn't understand the boys. They don't understand the team. They don't understand the context in which they perform. The problem has to be one, the coach. The problem has to be one, the technical team, and the problem has to be management. Those are the real problems. We enkoma na say honorable Mohammed Ayarega and so edejai ene anope na ochina na demono ebaso we save Ghana football demo ene baso ensem twofo be se enum ensia bi no waka ho abomu a o se na ball ene sports ekoso e Ghana hanom de enhyeda enso ne se nuntino omo eyo yekire enso eda kira ban na fi Ghana Football Association na sports no so asankram kakra ma bibia so akoye odi Ahenkan Kwame Yebo a kela abondua enei okasa ensem twofo no ho sanso na Sadiq Adams Sports Obama ono so ye adwuma ewo Angel FM ono so ka ho Patrick Osei Ajiman dodo na for the country man songo ono so ye adwuma de ma multimedia ono so di APM bi afi na ya okese enso adwuma de ma Peace FM ono so di aba na fe Veronica Komi wemo enso aye journalist o maka ho abom se na aye sports any ball ekoso kroma ne de enya de na se sheda eso ni sa nu ntino o mayo ye kire enso edeti aban na fe nsisaye ni aye nsempa enso epie efi Ghana sports mu aba ne ye da sore ya ona enso erima aye Ken Faisal Alhaji Karim Grusa enso se sa train no ono so adwone omu esevi Ghana football na oso no mpodie ono onye supporter for Saya Demoyo Kofi oso de nka baba de moni bi ena we modi kan ayentene odomo adwane sa training na Ghana football no o ma seven kama na bibia so akoye also ye FA president a untimi also si FA president no nye FA president bia cause we ni ye no crampo no CAF and FIFA embo na ba so ntene o so called Ghana Football Association president onye eye football president also go PM F1 ma nia eba ne say omo no decide say afie wo na abeko division 1 afie wo na abeko premier say anyama ne de ni nyina enye didemo no o de ne ho adwon me support to manka me be demonstration no mo adikan anka me be because mono ebinum nim de enti na football ase family and friends ka ho but enye enu ka ho pa as a president of the Ghana Football Association we dey think mono mo chere no be qualify from first division no be qualify from second division but first division mono mo chere enim bi ase na Ghana enim bi ase mo nim o se ono wa GFA president wa GFA president, but we the election way they were so-called president. When you president, inshallah, you support you. Inshallah, you support you. We Alhaji Karim Grusa one fancy one ma. Or say FA in your ma pro power pa obekaya na okan esco members a work up eba so o kata no mkopiem o kata ni emu na esco member bia enso eje $100,000 na panso bodu fie no onya call from FA eka say onfa half of the money enso embra $50,000 onfa embra papa so no ka say ontin first can but the woman bank account na ontuangum o say yes indeed FA no enso edi obi o ye adwuma FA no a bank account edi mo no say ontres can enfangum otuas can no later no we say bi mo ntua no say da bi bi mo ntua dia mfom skema me back o say sa kick back na yeje enso ewo FA no de enya dia eso ani kra enunti na all join na fe de mono o ma ye edi etia aban na Ghana Football Association. Even on you pick them back. 100,000 Amuka, no cratana, or I can say 50%, and I'm saying 50% to my bank accounts, and on the bank accounts in the man. Nipan way I do my Ghana Football Association, and I make a Tiama home. And trade, and I may every month, and I'm saying. And I'm I'm Robert Siana Montini Tazikamu in the Roman to the bank. We are now with the Tekrata, people don't lie. Maybe President Bobo, we are the Medibana, by here in Brazil. You see what happened. Into way Alhaji Karim Grusa then come out and about still on the demo echina yina yeko enei Ghana bono ade atonsuom ti yeko revive kama na bibia so akoye na Yusuf Lazio ono so former Accra to Folk former Aduana Stars former As Gold player ono so say at the counter or Johnny demo no There is time for everything. Mrebia ne nebofo. Ma sheda a sacrifice me career
for this. Me pranya hwe se sia currently. Me ka se me shempo boa ne boys na boa. Omo mbo nchen me. Etwa se ye mu bi players na ye bobo no as a whole no. Ye mu bi ye sacrifice because ye mpanifo entimi mboa ama ye football no nsesa da. I'm telling you and that is the fact. Omo ntimi laws are ewo efe no. E favor efe mpanifo pe. In favor player se sia currently why is our mobile legs sia no amani omu hunu nyama ne kotoa they can voice out uko voice out sia when your problem sa course no na mafa e dey see me na so me bo has man just sign on that me call Ashanti Gold me sign on omo say sign on no omo split no ye to me papa woni fie me ko peska na dey ayi omo de enne ochina ko jofia no time me ko aduana na me ni baby da look at what I'm saying no tie de me ka no me ko aduana na me ni baby da me bo nya na me da obi garage mu na de bobo enya de ametu se bi mpo me ko brekum Chelsea man je salary da first round you know and this is the reason why I'm here as a freedom fighter for football for change enti ene say journalist ati se mumu bi ana Obama ne Songo mu organize no mu se ne o ma koso Ghana no enye ama ye football no dey e go for a long time yeti kromu anu ma ye ntimi nka ho asem yeti kromu ya ho se bibia ye jama football people no mo ne hwan omo ne ex footballers enti etwa se ye niemu bi eden yeti bi ba na yeti bi bua ma eden football no mpenifo eden edi si bibia etwa se esi where you see Lazio as good Aduana Stars afei Brokum Chelsea any Accra so folk former player then come on odi abano nani enfro no mo na fe yenkonkopiem awo fosa aye football musu kakra na fe yenkodi nkoma aka mfemfo no mo enso mfemo da na so da ni remu a anano ada na se Ghana fosa team no enso da mani edipiem awo ye Ivory Coast omno mo enso ekoboye na da ni remu na se first game no de todwa awo Ghana Ivory Coast ebechi egwa ye ka no 9 ama yentumi antimo adabraka anano ada de no na fe Ghana ekwachi Ivory Coast football ka no ensia ema mo team yenu tie wie no na se aggregate no akɔwie 6-6 na eboa Ghana ye papa fisena esoda ni ewremu a nyesa away goal no aboa Ghana ama ya qualify enso ede ko anim na no NS Elvis Hesi Heyman ede nkoma aka ede aja osi game number home ni de na se nyoma enhyeda enkoyie amfa emomo na so away game no technical team no etoto niama echange niama sesa niama boy eno ene etumi boa mo a omo ayi Ivory Coast for no ede afrimu. But I think we are overconfident and at first leg, a higher kakra, and we corrected our mistakes. We had a very good coach out to solve problems. I made to overcome more. I think we should be very grateful to the FA, the president, the executive council, the general secretary, and everybody at the GFA, because even when we lost by 4 goals to 0, one decision they took, was to keep the team at Cape Coast to continue training on the RTF. Once the futsal, indoor game, the CAF standard, we knew we had the best. We and commander as a vice chairman, Adama a foster team no, and so Edia Jabrante for Evans Hesi Heyman, Edia and Anopen, and then in a room watch him down to Kuriase, now Femkodi and Common Enfama, Udoni Eremu, or watch him down to Kuriasa, Nessom Captain Brante for the Richard Zikoi, no, and as a Android in Komaka Edia Ja, when you come at Asia, on Kanta Ewa in Canada 3.3 FM Newswa, and as a commodity echo and a reporter in Sakano, HSR Branton Pim Nuka Sede, or Danani Eremu. Turnover for Kobu Kunwa or Court no Kobo Lundell and so Edia Momon and no and as ordinary no Kasaka and so Ediaja. No credit to see as very chat the boat loan at the team of Patano. So now I'm Saudi Kankano. Management of Kutukuras and the management of Mufakatano. I share towards the second round of Ghana Premier League, maintaining combo of Patano. Now I'm on board at the first month done from the year. Now I'm back to the Nicolaba. No, I'm not investor till Division 1. And I'm in the Kutukuras a year contract and I'm in the Kutukuras. And to know first round the na was na shishana ya woma kutuwa say sign qualifying black league no do a woo say there still hope but the desire is the say kobo alone and farmer of Katano and I'm in kutuwa management in finance ya no baba and omodi tu mo omodi amade kobo loan dia ma Katano and the money ban and the bought 6 months loan a year so na me kutuwa player. We am commander sir captain Edema Achimda Kutukuya's Bukura branch of Richie Zikoi and so Edia Jande Anopai.
Yankon Kofon Crosso, Nafe, Yansha, and Nakupio, Europa Games, Miensa, and so Ebaso, Udoni Chumu, a year Spanish La Liga, Nama, Amelia Tenase, One Bebadi Bonia, Goal and to Beatinemo Juventus, and so Etnase, Ama Udinis, Etnicha, Kanumba, Kujuvi, and so anti Crystal Palace, and so Etnafio, Udikan Twatna, Amenei, Chelsea Betusha, and so Etchane Kanum Miensa, Ama Crystal Palace, almost so Omote Kanimu Bako, way a gamester, Ebaso Enra. Of various European leagues mu and the UEFA Champions League no and so shall 9 of 16 no baso 8 o'clock no watch pepe dia Copenhagen etnase on a bobo ko Manchester City and so ebo Saben na RB Leipzig and so etnafie na on Real Madrid and so e awentam so udani Euremo Yakopon no next Olympics game no etoja our France the no and Southern Remo na Brazil and Argentina and so the qualification game bako e eboni na since 2004 and so people Samray Afibia Brazil for etumi damoni Euremo Olympics game na senes we Argentina for kwachoma bona kanaba ko amatumi ante Argentina Brazil for omonko bi kwara amonko Olympics game ni bi oh ndi omfanya Kobe Menu and so I play see Academy Manchester United Boboku no na nia eba ne se ayadia England omo head coach I friend Gary Southgate o say Branton Gusa o monitor no na report yen say e kan say Ghana yes ya tweti say Kobe Menu no United no bo no nko ade bo no nimbo inti so ko fana BPM o Ghana Black Stars na bibia so akoye e de amaya udani Euremo o Madrid Boboku no Branton friend Tony Cruz e hono sina kan na reporter abeto Ghana say Branton say sisi ankofo atam totofo na mo frɛ no nini na ene so si German national team no so mu hian biem ene ti ono na device o retired there nanso ohwɛ 1-2 bi so onsanso na nani enkosi akan enfom biem a Anthony Martial a week bia oji 250,000 a week bia nisika oji no pounds na Brighton jigu ne botom reporter yensa kansa ne contract on United won se ba na wie ya United enya adwen so mbetimi asan Brighton fan Anthony Martial bio and to reporter yensa e kan se clubs FA League animo ne former club fan Monaco omisa Brighton omudi na chisanto Olympic Marseille enso sa Brighton omunya na omo epe udani Euremo Barca bobo konumu so report for mo e banda no pay and say sia oso omo so mpase omo tete omo kaso omo peska e da totonia mana fibia koye e de amomo eniti Abrante fan Andre Christensen NFL Rafinha omdomo atom pampa so a yebo league ni wie pe omo atom Manchester City so reporter yensa e cancel him say nanyumre omni Copenhagen e de airborne ni enumu enom head coach e friend Joseph Pep Guardiola Sala oranso echiemu a Osi City nia last season omo ye no ometuna side ni bio ni nyina ne say UEFA Champions League City ebetuna sanji e de sin na so bio Liverpool aso ye NS reporter todwa NS na no ada odani Euroma na se Bayern Munich ene Bayern Leverkusen e de game kese pa e de yantan so a na se nema ekoye papa na no NS reporter todwa se Liverpool for etumpenufo so mo nkwahwe coach e fane Zabi Alonso na fe omo hwe na tactics ene se do sie nema se de be ya so omo coach a ye fane Jurgen Klopp e de adwuma ne jawa pa e fane Zabi Alonso e be je pene abebo adwuma e de ma Liverpool boboku no Kofi enjawe su ne mfensie na Italian footballer bi osanso a model ye fane Giovanni Padovani or 28 years na ne girlfriend onenetino or 56 years na yensa kan say papa yi ache ne girlfriend City 56 years edufu na akunu enu ntine report yensa kan from Italy say papa oye former footballer osia kan de ma eye Santa bibi am say we never eye Italian Serie A no Serie A C ni mu na Branton esia kan won girl no so friend Alexandra eye Matuazi 56 years ono 28 years mo sere sadio man sana ba ono no eti wa bunu funfunam amamno ka say die sa incident no happen here 23rd August 2022 you say player no ye didn't go prison for life enya de obesan epiebu nti former footballer ku model Giovanni Padovani 28 years wabo ne girlfriend a odi 56 years ekuna ye didn't go prison nti we kakra eno so eba 26-28 ai utifrima bebrina na ewechiri you dey see her na fe captain in the morning and so atwaso brother na jana ni hweme ni misa minim Daniel no ne ehenu me dey hear Joshua Kwabena Jenim Yosef Ajui otini kan Danilo na afi Benito Mauli eboa ye dey semni bijao captain in the morning over to you Moja na
Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. It's Joe Mayday. I'm fighting for my blessings. Mine will be a me. Me and I'm a team, I throw me story. Will be me throne off a Bianchi count. Me di me lay moi. I bro no man. Fly high for my food, peace of mind. I'm a pet. Quentiane musu. Time me fa ho. Debi. Mon frère fils, I don't baby mune. Mon famo di no men so me baga beba me mpabu. I won't quit time when I'm oh yo. Mon frère ma me sa don't baby mune. Mon famo di no men so me baga beba me mpabu. I won't quit time when I'm your person will buy me yassin. Na yassin na me frantuma. Ubo mi di aya for hene count. Baby this year, me ya baby this year pa. Your person will buy me yassin. Na yassin na me frantuma. Ubo mi di aya for hene count. Baby this year, me ya baby this year pa. I dare me, na dare me. Yase macha wo kwem na so mempere. Time on call you mini. Ubi ansu be. Ubi enya ni sigani unim kwa nkoro. Bi bone nkwa unim na mkoro. Enti se wuti pupu a ubi di ibi anako ubi nkwa. Hey, free like a butterfly. Searching for my peace of mind. Where you can't jam me a baba. Me so me gusto na mkwa so. Free like a butterfly. Searching for my peace of mind. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Na yase na me frantuma. Ubo mi di aya for hene count. Baby this year, me ya baby this year pa. Your person will buy me yase no. Na yase na me frantuma. Ubo mi di aya for hene count. Baby this year, me ya baby this year pa. Yeah, hello the kind meba, just saying meba. Baby, I would jam a honum no and your honor meka. Sorry, meda, me sorry, I meba. Of course, however, backwards, dear never. Kofi Annan, who be ye be weird. Jonathan Moss coming chroma, who be ye be weird. Despite that, some wajan, my be ye be weird. I will try when you are your glory days are here. I'm fighting for my blessings. Mine will be a mayor. Me and I'm a team, I throw me story. Will be my throne of a Bianchi count. Me give me lay one. I bro no man. Fly high for my food, peace of mind. I'm a pet. Quentiane musu, time me fa ho debi. Mon frère fils, I don't baby mune. Mon famo di
So bless up the sports team, Joshua Kwabena, Janine, Kofi Ejiri, AJ, Ben Mawuli, Raymond, Daniel, Yadoma Sia Twaso. Some 37 minutes down, 7 a.m. matching. I don't need you to make anything or frame it or boo ba for the amanfo. Yet I say, if you that's what I don't do any else also. And come over, you didn't come up. Peace of mind, if I turn I would die. My happy birthday. When you come home, I come as well. I'm removing from my. I wish you should be riding your mouth. Sorry, I say. I won't pay camera. Ain't here the without into your braco into your foot in addition woman. Baby, now for you, we are the one cratam was so and so. They are to so Eddie amount. But what him say, I brought here a born in you, I'm an do. And you know our dear bar, you did candy buy ye, and no friends saying, say, Nancy, yes. We are none what do we the buy. And you in tie, wabra, a ye de hiri, utie, wabra ye ding wrong. I would tear moon seminal. Now they found one dream into offer first one, no, quick one answer, no, one before second one way, now they are come home. Nafi a bomber. You real with that chinty, no, I bet you quick one answer, so. Or that chinty. A brack went to a foot in addition, I womb, and I'll pay. Yeah, they twas so. With that chinty, baby, this year, may have baby this year. Your person will buy me, say enra ye ne emabunu no mrantie ne mabawa no ye no mu di nkomo ye twe won adwen de si so se o wudi wa adwen ko fie sendia ko fie me sendia ma me wo faase me sendia ma me sowa me sendia ma me anti me sendia ma we no wan hwe yi a e ma wuntimi mmobra me nka se nya doye ya doye all right nemom eme no nye wadwen eme no nye wo plans emoso planning farmer who said this is what I want to do for myself, and no matter what, this is what I want to do. Be determined and be disciplined as well. Na ye ebebem anopai endra me catch will say ye ya ye ne maame no ne papa no empanimfo no omo nso ani afiwo fie ho no ene ye ne omo nso be kasa nti omo so dia anopai ye de number of kasa me say who have you helped? Ye bisa questions. Who have you helped or invested in your family? Inti auntie, uncle, grandma, grandpa, mama, papa, wofa, soa, me mama bi a wo fie ho, me papa bi a wo fie ho, bra pani bi a wo fie ho. Anopai oda chinti ye bisa se hwan na wo betumi do nse su bu o abusu anim. Se waboa no. He bisa questions. Waboa wo bia na. Omwa wo bia me pa chaw. Mana moto pe obi na boa no. Obu ho no mo a oba wiase no sebe wanya yafunu anwoba. Nti ono so aye na adwene sese wanya yafunu anwoba de anya de a ne sika bekọ agro. Madam. Enwin sa wate. Enye nipa nyina na ba wiase. Omo ba eba be wo ye. Ebia na wo botaye a Nyankopon de wo ba asase we so no. Ene se obeba na ewurade be ma wo sika. O de eba no onwo na emom wo de wo sika no e de be boa obi e wabusua nim. O da chinti unim da chi asem. Ebetimi kura basa wo kwa de wawo. E wadwen se wo wadwen nyina wo maso. Aninti ommu abusuani bia eye wo a wo ma no e na che se wani eku om ho e ya dwempa na emmom ya tenso so da se obi etumi ahwe ne ma ama ne ma no omunya sika yeye oma amua no eye abrantie bia no ono omo te
emom ene ba behwe wom enti bibia ye possible ewu awia yi ase awia yi ase abrabo a ye bo no bibia ye possible ya se bisa ye san bisa biem ante ya se bisa ye san bisa biem maame hwan ena wahwe no ana waboa no pen ewa busua nim onipa ben na waboa no pen ewa busua nim hwan na watimi asinkete se meme de mi sinkete ne mawia taaso se me nanan se ne maame ne papa kura nhwe no a me abrewa yi metitim abosuom na me de ahwe me nana no sanse minim se daache me nana yi a obetumi abomidimpa enti moka se sebio me nana ya kuma a wanya ne ba bi kro a de bia me kae na me were aho se a enti na ebre bi beduru ama yen betumi ato aduane adi anopa wie anwumre ama ope bibi kura ya akono de a wasan ato de api so ama yebetimi nso kura de bi aboa wo bi ya me bisa wo senti na ebre bi ewo ho no mo saa se na ebre bi wo ho no mo saa de ene adan na me nana ya akuma owu ntem saa a wantimi a enjoy bi ewo mu se wa enjoy but me tie ma boni din ama bebre no a mu fi a munim se ya akuma nti hu obo ba be ka ne nana ya akuma obo ba ne nana ya akuma eye de maame ne ye oni ho wa film me nana owu 2016 September me wure mfida era me nana ya akuma film but enne wa wunimu ne baabi akra no ya boni din wa ha no mamo ate onim de ntia eye aduaba bi a odua ye ebetimi aba se ono kra mpo odua sa aduaba no na onhye da enni gidie mpo kra se aduaba no betimi afifiri o but ene aduaba no afifiri abusua nim hwan na wo odi usika aboa no hwan na wo de wa adwen mpo onim de aboa no ebia wo kra de wo nhye de wo ni sika but nyame ya dom omma no ayeyie one wo mane nkasa na ommoa obi wabusua nim one wo mane nkasa na ommoa obi wabusua nim enkasa ya me nko me ma na ayeyie nti me mane nko ne bedi one wo basikani ne nkasa na ommoa ni nwianom unwianom ma no omunye yie no one ne nkasa no ommoa boa obi wabusua nim maame boa obi wabusua nim papa boa obi wabusua nim boa obi dachi asemunti boa obi dachi asemunti boa obi wabusua nim anopa yen kasa ma ne nkwa chirichiri yesi asopa enchere asempatie nti ya to agu mframa emu yi ye pese mo betoa so dia ye nkomudie ewa adwuma nim ka nim efie ho afuom mufanye nkomudie wo suku nim babia muhunu mu ho bia mufanye nkomudie na mo yemfa nkwa adwendwem ni bi se ho se asem abrante eken eyasem kese o eye hwan ena metimi aboa no ewo mabusuam se menya moa obi a enipa hia moa pe obi wabusua nim a wo hia moa na boa no ate boa no na se obi tumi bo wudin se kwaku enim kusinti manya baabi agina okasa keke kura no abaabi awo bia awurade be peja wo nhirem na waye kese pe obi na boa no se wo mmoa obi wabusua nim a hwan na waboa no wabusua nim oda achinti pe obi na boa no wate na awurade obi hyira wo amen woda achinti anopa dia de bra wo no ye di si ha na afei ye de da ubon krata moboso enso so atoa so e de ama wo kwaku no aye ready on okay oyo It's Joe made it. Me again, you see me penipa. Because I'm why you see me eat it.
Kwekwa nansi, se madam party, kami hunsim. Abra menya me kakra mi di frase. Me minima when I'm a dance and grass. Life is a wild carnival. Mama many many be why I can wash. Every time you know we need to me pass it. I cherish every moment, me my spirit dey free. Life is a wild carnival. Mama many be why I can wash. And pim dummy. It up up do a mess sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. And pim dummy. It up up do a mess sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. Nyanya me penny se me na ma me 960. Hey, Mankwa ebusu ya better come. I do this for my family and myself. Okay, enti yabɛhyɛ dɛ nyabrɛ na yabɔ nwom no biom ɛde ama wo ma yɛnkɔfa de wɔbɔ nkrataa mobɔ so ɛmfama akwaku apom bɔkɔ deɛ ɔkyɛ na so nyame adom yɛn so yɛn ho yɛ papapapapapapapa asma na okay akosi wɔn ma ɛwɔ ɛtwo no unse de bia me yɛ afrakoma we na me highlight wɔ so pa obu otwa abusua no mu ɔbrɛ pan so mo pɛ sɛ mbɛboa no ai yɛtwa me na wu ni apenti dan ho akotɔ na ntwi arabɔ dan ho before your program na yakwaso dem na yakote nyame asem ne sen yati eye yo se asesen yamamre mu yati eye yo se eya na mpem bebre no ho ye ka ne se ya na ye atwe asofo na wura mu na ya bɔ mo sobo for no reason hwe asofo no bebre no atufuo wo de yi asofo sam kra si nkyɛn radio yi ntufu de bia ha da yetu enipa na ɛwɔ wiase na so den obu ono masofo no kankro ebu nua gu na som sofo betumi atwe aba esi obi so sɛ maka kyerɛ ne sɛ onkɔboa obi omo a obi nti matwe aba esi ne so sofo de obetumi akyerɛ okwan ne bata wa amfa so a baabi a onam no obɛyira nti yɛbɛsrɛ ɛno anɔpɛ ne yɛka no pe obi wɔ abusua ni mu na boa no sɛ yɛ nyina yɛ ne saa obi nsɔre mfiri ne fie metena Ahenkan FM ha so wɔ pɛmoa wo omfi abusua mu hwan ne ono de yawo na ɔso ono omfi abusua mu obia wa abusua saa obia o maame na opani okra wa abusua saa enti wo fa no na na kra so kwa wa abusua saa pepepe na te obia ne wono mo asabi ofi dua mu na oba besi asase so obia wa abusua nti sanka abusua no bɛboaboa mo ho a anka obi nkonkotena kwan so kosiri sika ofira abusua mu pa but obia mu wa no ye twa ma na wu ne aba be na brempon yie nyankopɔn enhyira eni saa de anim na Andra yesi achimodan so som koye ya preside no mo anya me te zira mo ka so mo adwane o mo anwane no mo koye e strategy sa kro mo adwane o debi strategy bradan we mu ama na okwa se wadwane strategy strategy but emwa won sa ma ye na breach na wie kama ye nkɔ ho no mo nkoto aba na afi obi afa strategy pani bi na frɛ won penny been a from but you know penny na me wa me kan asem akyere no me kan asem akyere sa penny na ofrɛ wo mo enye suban pa penny bi na frɛ won wa hwe yes penny sa a strategy say before e because no me call assembly ni kasama for no o si we na akwakoye politics ndo ntimi nka ho asem a strategy penny bi I know penny no American or a politician aden penny bi na frɛ won but who do you the bon krata na meka twi a kyerɛ saa panyin no okay na msma chima ko French obe chima ko French Matthias enti for yakobra anopa no nso aba community aduonum 750 mema atiefo ni na chima makwa aba eba Ahenkan 93.3 FM so eye the bon krata na poso a abadwa so na mede ba besom mo medin adikwaku anin kusi buadum dem de chase a daily graphic the rubo krata Food and Drugs Authority FDA for wo mo chese your canteens bi won mo a wo mu ni tumi krata na so mo ton aduane ubekọ na obi mo repa na de wai emo ase amawa o aduane pa na wonu mato enzu bedi sanze kom de o ukọ na obi di aduane asigata so pa ton a na wonu mato se de bi mu ton aduane no wo mu ni tumi krata nti dompe bia na mo ye na tumi krata no sansa na nkoje no ne ya behwe sa ne ma weni na ansa ne ma tumi krata eno nti FDA for se wo ma eni bia wo mo etete ton aduane no ena daily graphic de bo krata ne de ho amane aba kire se
wɔn ba bɛtutu saa kanti wɔn bɛtutu ne nyinaa mu na wo a ɔyɛ bɛrima ne atuma kubu anyi na kɔtɔn adeɛ na yɛhu de tumi ekuta no Daily Graphic de ɔbɔkrata na ɛbɔ saa amanie na owura okay menkɔ ase climate change afi atwa mu tituru na ebiri bi on ma yɛhwɛ no mu sɛ nsuo bɛtɔ enso na awia mom na ɛbɔ ebiri a wɔ sɛ awia bɔ no na nsuo ɛtɔ ama nsuo tɔya afi atwa mu nsuo tɔya baabi a wɔ sɛ yɛ mframa ne ade kora no na awia bɔ gyengyengyengyengyen ti wiem bɔbrɛ no sesan na wiem bɔbrɛ no sesan yɛ no ɛnam so ma aban no etu hɔ na mo sɛ daabi deɛ esi afi atwa mu no sɛ esi afi wei anamfie bi ɛda yɛ nim a ɛbɛha adwen ɛno tɛ wɔ sɛ ɛpɛ ho ano yie ɛnam so ma Ghana ban de ne ti kɔpempem ya bo wura mu aman do bebremu okopie Switzerland nso na ɛhɔ no ma ɔkɔyɛ no nyame adom wakɔ akonya moa afri Switzerland na Ghana akonya sika $850 million yɛ de ba bedi dwuma de aboa climate change no ɛho adwumadie Ghana Commercial Bank nso yɛsɛ wɔma pawo Daniel Asirifi sɛ ɔmbɛyɛ board chairman ɛho asɛm Daily Graphic de ɔbɔkrata no de aba Anya busuame di Daily Guide de ɔbɔkrata no ɛtoa so na Daily Guide nso de nsɛm aba paa na yɛsɛ owura bi ya jeli no for 50 years na bɔne a wakɔakɔ ne sɛ wadi bɔne kɛseɛ paa wakɔkorɔ no bɔ de tu akɔakɔsi nkɔfoɔ so agyegye wɔ mo nneɔma nti yɛsɛ wɔn nkɔnkɔ dɛm emfie pɔre aduonum kratai edi mu nsɛm aba na assemblies ahodoro mu onso na nanu ade akɔto aba kɔto yi assembly members ahodoro no ɛne enya asɛm keto assemblies 259 mu ya de ɛne akofna so wo mu nsa assembly members ne nsa ya wonum ɛhwai so mo bɛyɛ adwuma ti ɛho asɛm ɛda hanom kratai ɛde aba sanso na asia hanom wanana do dankɔ akufu ado Ochi man PS asem no te aso wonte wo pe ebre papa no de ayiwa no ti ane wanya bre papa ene wo atwa bo mahama papa se mahama se kwada na wo mu twro wasi a wo mu twa no bibi wom kofo bi di aduro wo baabi ena na na do dan kwa kufu ado so akeka bi a kire no se adenti na kwada na dwen ka no wa twro enso hwetwa na Ghana man pani dada John Dramani Muhammad Gina enchen eye na bibi wo bibi be na wo apɔbɛn na wo mu ho ti ɛho asɛm ɛda hanom se kratai ɛde aba nkyɛn hanom anso owura Kofi Benton ɔno nso ɛde nsɛm bi atodwa ya ɔno nso ɛkasa afa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ho kyerɛ sɛ Bawumia wɔyɛ better good better best just yeah change John Dramani Mahama and who some page 3 da ho na yasin kofo nso bi nso ya che wo mu agum efa jirapa Dubai boss bi wo ho kratai e aba Daily Guide anapay the Daily Dispatch the bokrata mu nsem na mede to aso amawo na ode nana akumia ono no ahyantu anase akwantu dwumadie na odie nanso on the ocean pe wi anwumre enya manyo adwuma na oye nanso Dr. Bawumia eba na manyo se na Dr. Bawumia wo mu nko ade a ode no be folifolim owo ode no be jim enkon ode no be jim sanso firi Dr. Bawumia benze na na akumia kire se Dr. Bawumia be kasa ye NDC fo bi peso mo fa ne nsem ni bi ede bo akutiama ehye omampani na nado se an wote won mu nipa ne ye adwuma se vice so won se won oyu ama won se ene o se obeyi ministers 50 and so the 100 na ye adwuma ti ade na ntumi gantro on o se oba o national service o ma enu compulsory ense mo keka no na na akumia se NDC 4 person mo fa sansem no mo ka tum nchini boma ma ne hye na nado tese on timpom person mo ya omunya kra nkom information center ba kwesi Jubilee House enu po ubeti no maka manahye nanado said be yantawantawa ebeba oni Dr. Bawumia ntem eno na nana akumia kyerɛ sa NDC for wo strategy no enya de be ya adwuma enne ayadwuma kyena nto ka che NDC for say ne papam no wo munyai na de nanado wo hu Dr. Bawumia no eso kyen kuro yi
ɛno nti ɛna ɔkɔfa ne free deputy governor position de baa sɛ ɔmɛyɛ ne running mate onim de wɔn wɔ ne mu enti bond a ɛda wɔn ntɛm no ɛnyɛ hwetewete ano ya mo yi ɛna ɛbɛtete wɔn ntɛm Nana Akufo na ɛto sankra yi ama NDC amanyokuo no the Daily Dispatch de ɔbɔkrata ɛɛbɔ amaneɛ sɛ acha bosumi mienu ntɛm Dr. Baumia Frankatuni ma NPP obeyi ni running mate acha bosumi mienu ntɛm na no no de owura ma topoku prempe napo emfoni aba ɛna de ma me frema ɔsɛe ɔpare chief of staff ɔno nso mfoni aba nipa mienu emfoni ne de abata asem we ho Manase Azuri yensemtroni na ɔkyerɛ sɛ kanema peni John Dramani Mahama na sama waka sɛ 24-hour economy no sa asem we ɛwɔ sɛ Ghana fo momani da opa ebetumi abɛyɛ agenkwa ebetumi so abɛbɔ ɔman nti Ghana fo momani nda ho papa the Daily Dispatch anopai The new crusading guide da obokrata no na mede to aso yesin konfo mienu bi so suspect wo mo enu nti arrest wo mo yache wo mo agum efa eye Kwasi Hill Hotel CEO bi so wo ene enya asem keto ho asem eda page 10 Nana Dodanko Akufo adonsunsun sem wa wato ama John Dramani Mahama efa wasi ensohwe ya ba bonten ho no so ehun asem eda hanum se ni ase audit service for wonom SC new regional and district offices mako dunkron ena de ebi won so atete apansam wo beye nsia bi nso aka atete apansam o mayi ne totwene so wonom ayensiesie ya sese eye adwuma eboa district ahodro ewo Ghana hanum se eye assembly members for so yaje wo matum o maso aye ho asem edaha the new crusading guide anape dem de to aso the chronicle the obokrata munsem the chronicle ena we akwagwa is aso dem aye ba fode na mo amaba fode waso dem pen no obi de intos begu chance ma ba kama obi di emo ne anwa obi di bayere obi di eja obi di praye obi di nsuo obia ne de ebeka na koma ode beba nyame fiesi emfa mo aforiye na de odi dwumadie no chame no opeja baako eya anwa entos ena jene ena sadi sa bia so no obi aka 10 cities 4 Ghana cities no bi bechira bonsa for no no obi aka 11 cities 12 cities 10 cities 13 cities 30 Ghana sa yakeka kwa wa ebepem na ho ho de na ntumi ko bi ma de obeka na so na afa afode ebo na so dem ye na yinim na we so asema me beken akwa sa afode pepepe omampani na nado ebu oman odi aso afo bebro oha 100 Dr. Baumia osi oba 50 owura lankojo tramaten ono so ba osi oba te so 40 na se ono so kire se odi ministers aduanan 40 ministers ene be ye adwuma se obeye mampani a odi 40 ministers ene be ye adwuma o Ghana onipa wakasei eyowura lan kojo tramaten ti osi 40 Dr. Baumia se 50 omampani otim nanado 125 ene odi omubu oman no enti akwa is affordable we di e teso we ya for ya ye teso enti orala nkojo tramaten ni foni da ha onwinwia o kasa asem no na omampani nanado ena waji John Dramani Mahama okokeka se wasi nsɔhwɛ na bae no last year ya apo no mo twae maza apo no mo boy de twere nsɔhwɛ no enyo mutim bia no mo de twere nsɔhwɛ no twae ena nanado akoyi na no kama Wesley Girls Senior High School Cape Coast emfinfin mantaw mu dem di twato akansie ni atwa Aliu Mahama Stadium aba na uhwe stadium no so pa grass was so na so hwe so pa ase abo sakasaka park wa unhu da no park na mo atwa ba no akwase mfuturo park pa eso ayegon jeze ya won say baby ebegu ehun ani maze Aliu Mahama Stadium ne pa mfoni e down me say hey grass ni na asio the chronicle anopay
The Daily Searchlight the obokrata no ena mede to aso na mame sha se mfra pampam square ho apampam one mo speaker backben phone ena eda ho na nasam a wo kan nyina da ne se won de wo kasa kire EC Electoral Commission se won hwanya ne nyoma yie Electoral Commission hwanya ne nyoma yie pa won hwe se 2024 abato no ebeya periperi yo obekura ne mudiem obia integrity hu hia no enti onkura ne mudiem yie na won hwe se abato no bekwa yie afa wo ma wiambo nyomam se ya wo ma wiambom awia brane awia kataban embo ni dwumadiem 2024 sane abeya abato na awie no mo bi nkwakan na ne me yese na ene awiam na dabi se awia bom no obia nim sampa ade eye media ade anya media ade seya na jese asumdue aba na yase Supreme Court so John Dramani Mahama na sendi kwa akoda ho se ebi mu se Mahama ani kwa se wo obestandi bio se mampani watwa bi watwa se papa atamreke ofiri so onu na di na ade akosi se yeto aba ma no nti ebi se ka ne bre na atwam sa asem no eda Supreme Court no yesi wonom ekọ ho asetena afei asia hanom wanso National Media Commission for en wo mo ekiremu die ntia ade bi wo honom a wonom entai ensemtwerofo echi ho asem eda hanom peso ho adokro ntia page 3 eda hotafa na enche hanom wanso ena kan say dompre anodompre onimonyafo anodompre so enso kiremu se ewo se wo mo ye de o betimi bia no mama Mahama firi amanyosemu na aden papa yes asem ni manya wadi bi pen unit committee member Ibrakum posi wadi bi pen wa ye poso ko twi ko bata ko breman ni nyina da aye bi da Mahama na asa be di mampani advice kwa na kwaje wa ho miose da abi mi ginam ti anodon press wo mo bayiro mo 2024 die ha ni ebesi omo be break 8 no Mahama nti kura wo be break 8 na fe wa pani ba bi atena na manyosemu nanima ye dada adodo ho asem eda ha no mo se kratai ede aba Opuni trial yase Dr. Opuni ensonso ne agongo enya sam kitwa wom so masem no ude bia na ekọ na ekọ chen adowasa ekose ya na ba ko na jejeba na tretre ho asem da hanum say Supreme Court wa na wo mbekọ we the Daily Searchlight emu nsema na pay The Ghanaian Times the obokrata mu nsem enamde to aso kai say the obokrata na poso ewa Ahenkan 93.3 FM yeti Akwiafra Kuma studio ene ebobo de obokrata na poso edi amount back and front the day to aso the Ghanaian Times the obokrata GT ena o chese ndua na nkomu hwanu musenka ne papa mu nompo kamansini bia entumi ento aba ana ondan assembly members ni na edi titu na afofra abafrem no yendan won mu edi amamre ne amane kwan so na no na wamdi owura dan botwi envuni aba ena o trese enru anyame adom assembly setumi dan assembly members no ayato mo so aba foforo ene dada wonum na edi omo ye dan wo mo adi ema wo ma kwa aba wo assembly onom no assembly sedodo etumi ye ne ma akomako ahanu aduonu nkono 259 ena etumi edi se adwuma no kama na yesi jirapa owura na asem na afia di nkan boso na atiefo beka ya yebo mamane se ewo ye kase bi mu se Ghana phobia ewo Libya aban no ese wo momra Ghana omumfiri omani momra Ghana na no na krate di aba se nyame adom enipa maako 143 ena aba Ghanaian Times anopay
Ebusua yegusu ya ni ayatu nkunya so de ubonkrata mu boso ne ma wo na the uncle the ubonkrata no ena mede etwa so revealing the truth no kranko no de abetricity sintin kwada na wo fie mu mpa bi nkenkan na yasu kopiem ewo Amedia Muslim Hospital sa ene anyasem ketwa nioma ekokoso no enye nioma ketwa yes scandals bi wurawura mu ne ade nioma bone bi a emfamra kwanso ekoso a ye Muslim Hospital si ho asem eda no pe 2 eda ho no motafa o hwe doctor bi da ha sei na hwe papa bi o hyeche tumi so oye kremoni mapa ne space hye no tumi say yes asema ba fie ho asem eda ha no na ye see kidney patients ahodro wo mu yade wo mu kidney ya de koto dialysis so no nyasem kitu o ewi asese udidi koba na uni obi aka umpu di obi kampo a na nurse bebra na da nyame aswate na nkofo bu on mu a na watwi baako no se na watwi a yesimu wan kwa dialysis so okura be ya mienu ana miensa eka bebre na no da etija wo mo siko mutua tija sa wote doso nti yesi wo mu yade no kidney ayafo no bebre sesi wo mu ko nsori mu sresre sika wo mu stress o yempega foto kakra bi ma wo mu na wo mu ntibi fa ntwetwa wo mu ho a enti eho asem eda hanum se asofo binum ene nsori bi anko wo mu moade a ene ne wo mu wuwu ebusua eyabrehosen na abrantie yendra ye kan ho asem wo ye Kasiebo so enimfoni apiem wa ha agbai abrantie dunkron wo mfie dunkron ya wo ko school wo aye achimso adro senior high school akis ya chese yese asukufuo mpanifuo abrantie so akwaje aziate omo se alata point omo mfa ma no ade opefie wakora no so timi hwe picture yo do ye gangster pa we gangster na dede bia yon satre upefie kododo ye mfa ma asa agura kura so ya de asa agura hwan krana na watu na ho wonse dunti ebusua apie Kasiebo ya Kasiebo no apie ewo eye pepa yi mu a enana pai ewo mu bomu nchiremu se eni da ho ya ye nienti suku mpanifo bi atretrom to so amakwada baako ewu jajajajaja ewo ntuaso suku mo emu asem ewo hanom say the uncle the ubokrata dear ya this son of pay the new finder no ene di we the ubokrata na person of pay the new finder and I just say or the owura bi a wagini chichi kama Professor Lord Mensa na asimo panyini kan say Dr. Baumia ne eto nsakaye no so de ba no nyame anim ni krani eye papa eye pa na so ne ho pre no say 2025 endru emrantem je say obese 2025 ni duntem na ohu say de Dr. Baumia kan o ye adwuma no tin ho pre ne pa say bri ni bedru the new finder the obokrata no Dr. Canton eno no so je say eto na yedi agu ekuayo agric ne fam no yedi agugu wo mu dwumadie so no yeyinfrio na ma kuayo no empeja na eto de ebu nipa kom eto wa hwe to a eso ene to a isa de wu peja kosoro nimienu de ne mo oduro ento se eto na egugu kuayo fam dwumadie so no ebema nyoma wo mu dwumadie no ate abafom kra enti osrada Dr. Canton trese wo mu hwe endi hu dwuma katafa to so wotwe ena the new finder the obokrata no kasemu nyame boa ochina eye vows day ewiase ni na se adofo da eye da de kire odo ema yehu na edu a odon so ahyenso de eye kokko nti ya wo mu nyoma eye kokko ti ochina vows day no ene ngofo bedi papa na no na adwadufo bi tem kai say ochina vows day na so ba kroma echinse de ye
ubia ntohe nka nya na kwa ba beto brazier kokko fefe wa beto ntoma kokko atade dress kokko no on underwear si wa beto bi kokko na wo to gift watch kokko na wo to we kokko boxer kokko zanse ya do foda ado odon so asenso de kokko nti birthday de du he na enim se de achede nti bibia ye kokko nanzo so ba kroma o mo ntohwe hwan nipa no koba sa so mbe hwebi kake so mo ye de obi ntumi nkyere ena mo nso ahyedwa ena ne o ma egu mo home twe tejo for yourself as the way there e o tena pe na mpinfo ka se bi se meme nda be de fi ayi efiada anadwo na de keka ko de as a vast the way there am fa madwadifo no ti wo mo nso ena e kasa wa anum sei the new finder ya de si okay mate Andra omutimi sua omu nyina in on 86 assembly members no omu nyina etimi sua in assemblies no 256 na say e kai bi still there be me kan yen ha yi yes oh Brim Central do omu nyina sua patron enti okọ dan kwanta ya konta waso yes enti si yenya be official ye nua ba be ye official first lady ewo odan kwanta na Andra first lady amabi yeah ana meka no on say who na call ho Andra ya me ana me call wa na wo call me hana okay na date o mo de ye no a time no sansa kra ibam but first letter na ye use into no ye kwa na o mapon jama ya omo time omo de ma mo no omo ye sakra wo letter ni mu sa but ya nya letter no nti ye kwa na time na so apeka kra but ye kokoto assembly members ni bi ti etumi na bi nso kasai okay bai nkwanta assembly members ye koto no okay kototo bebre ho no mo ti minim se na wabakode a ebia na ono kwa koye aduane ado no ada na ho hia mo first lady ho no odan kwanta na si ediem so odan kwanta ye diem si ye nurse you know radio kra ye dwen ho si bitu akọ ho a ye dwen ho a si bitu radio no afiri ha kọ odan kwanta anti si we free a ai we free a first lady dada kra o ansa kra na back de bekoso no bi ana no woni tina meka se ediem no ena se yedie ba bi obekọ bi yedie mu anti ba bi obekọ bi se nti de kwa do e pese ye tam radio ndi ko ba bi okoyi okay enti ene na enro mutimi ye ma ne ma ye kama yate PM no mantimi anyi sa na tie okay ene ai AM nso de mo call run off ewo de ho assembly presiding no yes anasa ayi okọ te se takrade ho no a omo gina so to no be 7 times ade na hade chenchena omo de mra ye adwuma se wosin ko omo gina ho ano omo toto aso I don't know because second D ho no omo to no 7 times omo to a pie no omo zan to na pie no omo ho no ne omo aye ne se yese NDC fo ni wini bebere ewa assembly ho no NDC fo no say ya na wini bebere nti mo ma yen momu emfa PM no NPP fo no omo nipa be 9 pe no eso so omo nti ase ne enti ase cha no omo say ne ya ba hwe enti omo to the 7 times omo to na ahwiri omo to na pai omo to na ahwiri akoto ba bi for na wo mu na so ate ase say was a for no so kakra bi be kan we mu na yenya percentage ndo mu tumi ye omo ntumi 7 times in 7 times omo tu asheda we mu de omo hwe ba ko no pan na nam se da bi ntun sheda dabi ntun sheda era say we mu de ankwade say de mo ka no na omu ni hompo ayi odanfo de no dan de omo no ma anya kra omo de omo anya kra okay na ehifo ne info na mo te so omo eko ayi amokachi okay ene Michael Sechi sa ayi 2 squad no e no ma san ba biom sa na me mate so onipa mate so mo ko no okay yes okay ba sa wo hwemu a senke ye de wo ba ho a che na nka ye ya ana if ye pese ye go by sa respect no a amukachi any papaya na nka ache ho anamboa papaya we any second time and third David am say third papaya and I no nka say I'm so interested
papa ya ono ni omo ye no kra mfa no ho me feeling it too me yada no ko so no masa say do be keka na dwen no only time no say dia mo je me yada papa ne say ono b sa nti nti na sabre no ayi wo he Clement Atifa odampam say oni bi na so anko bi ni obo hu ye hu Atifa dampam then e kon office o matum na wontum san wo ya atam kwai oh okay I see ente nipa mienu ye ankasa ye die mu amukachi ena Michael Sechi oh okay na say Michael Sechi we the second time amukachi is we the third time that be on konje the okọ first one na the first time ni okọ bi mi na the second Nkwantanum assemblyman and one abuabu assemblyman eko PM na di pharmacist any teacher uhwe mu pa se nka omo be di no kura ma omo ho a nka mu ka kire won so omo de ma no enso nkwasia politics any selfish interest empanimfo bi o mada no ohuriye moja mpo mutiri mu da PM nso mo be delay hu time je se nkwasia asem saa omunya obi ma ne kanya saa asem nkyerɛ o PM so be delay hu time say ma frɛ mo mra mo medua bro mo na me den e ka sɛn se kaba ne cartel ne saa baye camp no e no person mo da so agina mu a hwɛ onipa bia ye pempuntu de bi o pese confusion si no oye boronsam oye be ma boronsam na no ho ye me mobɔ why cause no mo the pressure ma no why MC na no the pressure sɛn because e o se nya PM no mo dwumadie koso na wa we distraction am dey bam no e na so no de yenko ya ono wagina ne baabi oh e se be ha no di e be ha no na se de ne se MPP party ne be ha no oh NPP party ne be ha no de no ya so no ya individual omo mount ayo ombo canopy wo omo abonte wono ma ti wi na nkomu na ma tie bro na papa penifo ago obi nwe ma mo se senti mu so ma hwete masan ene ka assembly members 7 papa panimu bi hye ayimu ho o na edi sa adwuma no we zum baji mudin wo ho panimu bi na edi sa adwuma no am e bit na ono mo for hours twen se nka mo be san ba mo ama be ma buru nsam su serious o be ma buru nsam o mpempuntu a wonya buru nsam o ye oba wo befo o ye be ma nso a wo ye buru nsam because assembly members here oho imu nyina mo ya manifo ohoho be ne wo mu ene ye nyina ne ye kwakohia ne ye koyi ba ko amana ba be ye pani eno nso so we ye kaba ne cartel ne ye ne we nkodi nkomo ene ne ye tete nkran se asma esisi mitimi ne we nya adwuma eno na ye de no no de man you cramp ne se mu ya wo enso se enu a dwumadie bi sa bekoso enti sempo mu o meeting bi ya da bi sa ne dem ade na mo anya before o de wo anti adwum mo fa ne se ye be se na be bie no mo ka kire mo se munya soe in wie pe mo hwete mo mbon hwete we mfa ha ana mo so ye apapafo bi pa o ma dwene nya adwuma na wo se ye hwe manim ke kanya nsa kire wo mo e serious o e serious na wo yakoto aba ma assemblyman na wo untumi mfa wa dwene nwen nya adwuma na wo bi control wo wa dwene nya adwuma on sem fatakra se ye to abakra de ma wo in the first place wo untumi mfa wa dwene nya adwuma na se mo electoral area ko mu fin eda bonten ye be din udwuma pa na kwase assembly oba assembly ya say suban tantantan wo ho ukọ parliament nso so a eno nso so ena no yewura ba wumie kasa wo se oba obetwa 11 mu na MPC no bom nsa MPC ane wo ho bom se se na mo madwene no ede ene dam ehweke me papa 11 ya de se ya nyintum ya di blade 11 so ken 11 na 7 ya di blade twika bi no afo no ho asem no aka no kra na no ensibo obi yare ya de ne to ambulance mu ene ma be di ene ya si enji ye ba ibetwam a na wo mo di sa kwase asem say bom nsem na say nipa no wi what is happening in this country politics inti me party inti empanimfu we expect them to think right
na pani pa na o hwe niam bi a wo ya wo say oh no adwene ne nya adwuma me assembly man obi nkose dem medwen ma me say I should do this because of only interest in ti na sa me ntimi ne nya adwuma me ntimi nya adwuma eno ye de no me ntimi ne we nya adwuma me ntimi ade na nse obusuafo nkwan kugu assembly ho so that you be able to control them. What is happening? Clement atifati fi odi PM office ne koyi da bi tanya ne dia di ba ko di bre ne kutan na odi sa adwuma no eye okwa na odi ko so person what tena so che it is person me tena so che de wo se me ye kaba e wo se me ye kaba ye cartel wo ye kandinia enkrofo no a wo mo mba be tena position no so ne ye wo mo a hello hey boss hey boss hey boss just one person will be challenge no nsem hunu sa ho na kire o se yedi how de o target ya de impunto ye die nkabo mbeba no o de wa dwen se o to na obetwu to sa aburo ni bayie onko na obi aba aburo ni bayire has film dokro ne chenam has film masa afi we ni enye jabo masa se oni se mi kunu e ko so last year omunim do mbeto aba no o ze omunim do mbeto aba no 10 days later omunim o se 10 days later aro yi movie omunim few moments later Endra dia mo kokoye ho no me di kanti ye se sa na be ko so ampa intimate agency dia wo me tese sa na ko so am say na mo so ma dwene ya adwuma assembly member electoral for to so aba na erade yankopon me tie na am say me di kanti ye say premeditated. This is how I acquire be no ampa meetings and say empanimfo pa mama obi de mo adwen bia goro sa no ntem kasa assembly members we nan kan se mu dim bia sei awasra in unim se assembly nhye ne say ye swear in we are the next thing ya inaugurate yes enti ye swear in we pay be gina so a presiding member munim yabo amane ebe ko so enu program outline am print here cry na I would want to believe say na wo so ebe wo so by all means ebe wo so na ye so in we ya pampana skate o di we duku say maami owo adom efom ekuma mama zimbi poa se be na so na mfom be na so na mfom na be wo mo na ho mfutuam de sen be na mfom poa so to ne de mo bebre di asai ebi nzo ton mo de poa woko amko kwaji take away wo papa ni fie wa dwene adwuma we nyina ka ho o de wo ntena ho drink ka ho aga members drink ka ho drink ka ho empeni bon ma maza peni bon ma o ko to so tu nipa bi fukura na wakoma ba because ono akwada anya 2 years one deserve so be tu no ma adwene nyina ye politics peni bon ma o ko to so tu nipa fo na wakoma ba am ko ji take away o ma adwene nyina ye politics boy any hwa obi si me identify sa assembly members na me tell say let no the man no changes ba so ba nya wo ntia why say identify o no brakon or say identify o assembly members no on right to identify say anapa tutu dey identify right to information you know no ta mo ko ni eni o babra kwa e di omudin beba amuka ji ankotwero bi ehun amane yeah dio Tesa nkofo bi person mo do odan no person mo do odan ni tie nkofo bi person mo do odan ni hye omubotom tesa person wo yo odan ni te se ne dem baby ope e na ode fan besi enso odan o niwura baby I mean odan o wura but obi person ode yo odan te se ne dem aha na me de yi fan dabi me mpesi ho na me na so me da fom sure na te see I mean e de ba nkwasi asem no nipa mpenufo bi din se hu bato munim ase wo munya obia mo nka nche o de se makam ho ayenso ya kan ye ho boy makam ho ayenso ya kan ye ho aden abruka
Endra me ti ya me say me wa me dem ho no ma me ti say dia me di kan ti say this is how omo a plan ade no nti ekuduru ha sa pepe na be ye no me ti say sa pepe na ye na me say enyo nwa ya 7 letter but yo mu nimu nso ne say omo kosi omo meeting na omo shia ye no omo ye meeting omo abi nso ne ya na bebo ya mane sa nsem na omo kan nyina ho sa ne de wiase ne sa na te wo ye na ba ku bi be omo wie ya no afrase wunya de yakoye ni o no ode hu mfonyi nyina kra san de api so ho ya nomfo odi o maka omo ho ayenso ya kan ho omo nsan so asa de ne mfamra no meto baby we ahwe mu ba yiritu we so mu ba yiri oh yes we kura be chen ba ko no e ka sen ayi assembly mu kura si we kura nyam mobo assembly duru ba bi ayi paper teta wo kura mpo mu nya sika kura ntobi man please is my assembly member part of it. I'm Yawberry from Akim Wenchi. Ayi swabe ayi isem kafra. Akim isem. We just an assembly member ka omo mdwane no ana. Assembly si wo ka nyam mobo. Assembly nyam mobo. Paper A4 sheet kura duru ba bi ayi na wo kura na ho ayeden. Na mo be kam won na wa unya ready no kwai. Unya ready o ko se anto so ama be. Obi da na betra so ma na adwuma ma no. Wa ahwe unya ready akọ prasa no na oni adwene da ne tirim obi na de ne baaye so omra me ye ne building fama no ikakrai into what say ayi bottle ye si mani ubekom grano da payroll wo hwie nsuo no we de onya yi bi edi obi na di nsuo na gum say etena ha we ya me di na si ayi o mu akwani se me ne me fa no se me du si ya scientist na ye wo mu ase remote no ni ye TV Dabi menya hwe bi obehwe GTV. Yes eh onyankopon ne ma na mo wo heaven no. Omo ani nka nkwada no. Daddy we want to watch Ghana. Sure. Yes Ghana you funny TV station. Di nkwala no we ho heaven ho a. Daddy we want to watch Ghana TV. Odeba to Ghana. Odeba to Ghana na assembly members e bitiri ho dwon. Na papa panimu bi te dan bi mu. O se motu we nu wi aba ko mfa ha we mfa ha. Ampa no mo so aye. Mo se nkwala ne da fom. Nti omo wire ho a Ghana no mo hwe. Akwan se na wire ho no ye dey. O he Ghana TV. Dabi o se me wire ho a me toju bo se dey. We me wire ho a. Bibi sa ho but nkwada na wo soro ho no abofo nketenkete no omo wire ho a Ghana na omo hwe aguro dos wo man mu dodo aguro ne dos hani cartoons yes ye be try 11 dash and some na MPC a mo so be ye e share supporter enyo information minister na edi anim omo ye to no ono nso na e bo ne nsam o nsam bo ne na no ade dodo na to no so na e bo ne nsam yewa mo so na mugigina mu ye ho 11 cake o se che men sabonsu yes na ba o mi asa o kan no mu na ba o mi aka ho kotwa 11 cake mu ena yesi be 11 wa mo kro no a enya no ho na ebi mu de Usain Bolt mirika nyina Carlos Ahenkra de papers share na de gane ye no ana no ye de bia no de omo so en eno ne ye omo speaker no okay na ena yesi ye free wa na mo kro no ano a sa bre no kra no munya ya nka mo de sika be wo bi bra komo yete ha ne ye ka se 11 no de e ya kwadwofo e na be ka se omo digi 11 e de ebu oman enkrofo we no dwo mo de enyeye dabi nti 11 no emoa e ye kotobe kuma bra komo wa ha se ni message e no na be boa ye kane no station bi e wa ha gu ye because of dum so continue 11 se e no na aboa ye na aboa papa panimu te se ye wura mo ako ata Terminator o ka tire Ghana for say bas akomko say ye di we no ya kwan nyina wante on no be we no Terminator on na be inauguration no openi sa we fin traba no mo ntimi koso ada na mo yesa Maza
papa yi ka kyerɛ yɛn sɛ yɛgye levy to mu a Ghana kwan nyinaa yɛbɛyɛ ɛna yi levy ɛsɛ yɛyi afiri hɔ a saa afoɔ no asɛ ɛbɔ wɔ nsɛm political dishonesty. Yes. Nkontompofoɔ na ebu man yɛne mu obi ka afi wɔ yi mo andum radio no deɛ ɛne na ɛbɛyere wɔ ha. Okay, ma bɛda wase na yɛmfa nsi ha na gya yɛntoa so ɛmfa ma wɔm yɛbɛkɔ assembly hɔ ne akɔdi nkɔmmɔ wɔ hɔ. Enti afei na bra bɛtwe ɔpanin no fa ne to so ne yɛne ne mmɔ nkɔmmɔ yɛmmisa no ne yɛkɔɔ so ɛnora ɛwɔ Bremu Central Municipal Assembly District Assemblies a wɔ Ghana ɛyɛ 261 ɛnora ɔmo inaugurate wɔ mu nyinaa assembly members a yɛato aba yi wɔm ebinom tumi yi wɔn PM asomdwem ɛna assembly no ɛtoa n'adwuma so because already no assembly no bebre no a enwuma aka akyire obate se odan ha kra the assembly no ya na eduru ba bi ya na yɛmɔbɔ because yɛba no internally generated funds na ɔmo brɛ ɛna ɛya na ɔmo hia assembly no so sɛ ɔmo nyinaa benya full house no na afei ɔmo de adwento ato abi di aba yɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ no mo a wɔso ɔmo mumu na ɔmo ma kwan ansa na assembly no timi ɛde ayɛ adwuma di ama yɛ ni abiri nyinaa no na me ne nka obi yɛ de sɛ mfa me ho na so they need the assembly to be able to run yanko ahoma no so ne Jesus nko kasa Jesus Alodina Abulunga Awidiba aye kasama for the ma Bremu Central Municipal Assembly Jesus anope machi oh beji so minia bibi aboko de obi aboko Enra inauguration ebitimi call so assembly hall. Oh, Enra assembly, Brem Center Municipal Assembly. Inauguration call so. Nti si ade ebitimi aka say officially no ye wo eye constitutionally mandated assembly e wo Brem Central Municipal Assembly sanete. Oh yes, me da se pa. Mami chia tie fo nyana mi chia the newly located newly sworn in the family members for Brem Central and of any chairman and then the MP and then the director. Yes, and I said the 261 assemblies, no, officially, inaugurated on Brem Center also, they're so for so the municipality, the forecourt of the municipal assembly. Fortunately, the Minister for Roads and Highways one of the year at the NMI and upon a day no project or an opano. Now, said the mini yes, after inauguration of the assembly, there should have been a second program, that is election of presiding member. Now, unfortunately, I know I so, and I'm sure at the right time, so this is basically what happened there. So the second phase didn't come. And run. This is what happened. Okay, I didn't know Amazo. That one there. Unless the secretary to assembly, he was the active presiding member at that time, and he will be the person to make my say and run we see and I will see. Because yesterday the part 2, he was supposed to chair for the election of the presiding member. Now here part 1, members they were supposed to move to the assembly hall, but unfortunately. Your numbers, no. Yeah, this what happened. Meba a free a bra mo nyina agi tu mo maye soe wo mo in no. Edi besi bra mo ye se mo to aba no. Na intervals ne te sen sa bre kro no amu ana mo kɔgye wo ma home kakra e ba ne den e na munya wo ma be soe in. Na mo pe wo ma be to aba ne de mo anya wo. Oh, this what happened yesterday. After the swearing in of the assembly, unfortunately, elected assemblies, they were sworn in. After the swearing in, that was the first phase. The second phase, it was announced, if you have a assembly hall, I could try the second phase also. And because assembly hall there twice, the third time, will be any hall. I said it didn't take place again. I said. About and then they can't. The sitting didn't take place. Let me put it that way.
The election process, I remember 90 Mama. So this is what actually happened. I'm so saying communication na call munchen entem. And I said one can't cry. Oh, they were aware, definitely. They were aware. But as I say, we don't know. I don't know. I personally don't know what actually happened. I don't know what actually happened. Unless the Secretary of the Assembly only did my briefing. In the Anope, I did change it. Maybe my briefing or when I come, I'll give my market for what happened. Prekunam, you're in a show, so into what I imagine, so my only producer and Casa. Okay. All right. One in Casa, when I on secretary number and farm. They are serving us into information we are on also with my I'm telling them. And you some so say omo ankasa mu no ankasa so no answer the information they ba. Into whatever ebekoso no. We are there and I'm promising you we will give it to them. We will give it to them. Yebek yan kane boko. Yebek kane ya oti wa wasumu a. Na obe tese akwa we di matema me pesa wo tennis a pesa wo tennis ye di watem na utimi straighten wo ho ma meye ye mpanimfo ye sremo eye assembly ni nti mom ye hwe ne nyina me nkeka sa ansem no wadwene nya dwuma me ka kire wo straight no so o chia wo ho an watene wo ho you should be able to think wo ma wo fie mkwada ne fro da uko fie anu wa kokoti upie nso a obi na etinchi mu adwen nya dwuma uko fie me I'm the man of the house yate man of the house obi the envelope ni take away and etinchi mu adwen so kokoti uko fie I'm the man of the house and what no ye den nti yanke kan bo konva nkyere wo me kane utie be ye wo ya eya wo atie na obi be ka kire we no nye de omo ye me kwa na mintie na obi na ka kire me se koti ene kotie ye wo atie se na be ya wo bete se me ke kama dwen a kire wo na wo de uti no etua wo kon so no aye adwuma ama assembly mu ha no mo asomdwe atumi aba ha mo abia maka mo ho mo dia mo kwa koto aba bia disi etua sika mo koto aba bia disi etua sika de ba ansem de na esi Nations Builders Ventures Entrepreneurship we edwumadi kese a beba so utie me na opese usua bibi ebde ma wo ho sane be ya obi nkohye edan bi mu nchinchi mu adwen kakra obedi enti mepacho Nations Builders Ventures wo mu ayi no obetumi ero ho ahyem bi eda ba akodwumadie ene ye ebrel ye be kire sade ye brown sugar multi TV installation ye be kire sade ye enwa afei senia ye ewo nti o bedane ayi bees nwa no ye nwa ayi ewo no nso obeye bi afei liquid soap your body spray ye be kire said ye no biofield digester ye be kire said ye no afei banana yogurt production e be koso we decide ye be kire said ye no na ya kire said ye burudo we age media ebe koso ewo Methodist Conference Center chim suedro Methodist Conference Center enadwumadi ebe koso da ba akope fa ho hyem bi ebe ba so second match ebe si memeneda fee no 350 Ghana cedis ubetua 100 Ghana cedis dia fa forms no training fee no so 250 Ghana cedis bebacha obinya wo forms ni bi ewo Bosome FM and Ahenkan FM obefriend Nation Builders Ventures Entrepreneurship mpanimfo ewo 02487865
6555 0248 78 6555 and 0577 216809 0577 216809. Nations Builders Ventures Entrepreneurship. Or see, we train you to be professional. Fahushem. Yane nana kwabena pepra. Enra yeshen komobia se yenwie na breninti. Yesan ekone na kotwa yenkomo bonu so. Amane no yetiawa guta. Adwadifo nka mukuo baako e wo man yi mu. Ena wo mo kire se political party mpanimfo ni nyina no omnomo betena ase na wode wonsa ahyente ase apam ase a ni nyina no efa promises yahodo de efa wo mo adwadifo ho no because as a kasa na do so dodo obi se kasa na ye mo yankone ni owura nana kwabena pepra on a Greater Accra chairman at the Ghana Union of Traders Association. Nana oti yenka no pen so yasam wa chiam akwa baba Ahenkan FM so. Yeah, me so aburu. Na atiefo nyina so. Atiefo nso jo so papa no pay wenya bayire bi mu aka waboso kan ho. Ah, so ne wa wuni mu se eja yen edu se ne ye gru ya enya ti bia unya obrod ya mpesi bia. Na utisi anu ati enyu jo a na eja wa papa bibi kakra bi dia soso. Okay. Enwa koso dia na de awurade ase pa. Fe yentwa ye nkomo no enra ye sha ase ani edi no eso. Sa amadwe mpa amudi be de eyade papa. Na miemisa eye omanyoni no a wodi party no anim share bono. Ena mo pese muhia no. Ana ye amanyokuo no ankasa na wose muhia no. Ebiem yerim se impo omanyoni no odi wo mo anim no na mo pese muhia no a. Oba se mampanyin a obo obi din na ode na akoto saa soye no a ene mo na eba beka bu mu adi dwuma no nti kwan be na mo pese mo fa so a saa ade mo beye no yo we dey am say nchiremu a eto aso na wo pe na de wo mu a ni say amanyoni a odi ekuo anim no sani a wa wo ka no odi kuo na anim nti ye kuo ni ti say a wo mu nyina agya to mu dan si say no na ya na wo di ye adwuma nti ye kan say enye say yen buta kra na ya yen say bi enye de ma amanyokuo yi na ye no mo akọ ho apam ye kan say wa won sam a wa pusa gu kasa so say ya ti say me di bi ye mfatomo no eye NDC fo kanifo eye Yewura John Mahama, His Excellency, waka 24-hour economy. Uba Yewura, and I say Vice President, His Excellency Mahmoud Bahamia, ono so akabibi afa say even a jadifo kra containers a ye de bano. They say ni the oil ne say omo ebe twabo say 40 fita ni boni 20 feet ni body. Na onia ntide bia yadama amanyafo yi aka asem no na omo de ato na omo ba afi na no mekire mu se o bibi nti ye ka se ye ni se a enyeye na eno no omo koka ye den ni se ntia enti na eye gutakuo na no sani ameka kire mo no na no ya wada gutafo a wo regions nyina bayifo nyina ye hia abusu bia ye hia na yensi amu ayesi aye no anna adwen ni na kokosi se sadie no bebia ye hu se obi okra oba yenka no se oye broso ebia na fa konkoa eho no wo hwe ebia kwa kwa so so obeye no no ebia na kwasidie bi kura bam enso wo kan wo hwe a wontie na mum wa na wo kan wasem wo se ye kokumase kumasi ye nyina ye nim sɛ ofin kana wo kumasi a wo betimi kura ba be fakin ko sakoba nyamransa awurawura mu akodu kumasi o akodu kumasi wo betimi so afa ayi suhum no akodu kumasi wo betimi mpo so afa ayi mountains no akodu kokofo bia ansa na wo bomu akodu kumasi nyina kumasi na wo ko but wo wa kire sɛ ekonya ye be fa so ye be ko kumasi no
and ye never for whom now. Not ready at 87 after the Obaya, Yanam Keposi. Sounds someone ye say. Yabani Kuchania from Mukrataso. Now put up for being Yadagi. Any more a Kuono, a political party, you know, any more here. And somewhere now can I find the form? Yajitum, Yanintum, Yanin say, oh, Yamakan, yes, Yajitum, yeah. No more, Yagiano. Na ye didn't good crack also. Na ya time. Na ye the ko. Na mo so ya ta wo. Enti say that to be say kwan no ya fa so no. Mo say ye be fa so hu ya kokuma se na fe be hu na mo nam campus na mate adu sakra de kra. Ya da je mo say ba bia mo kon di enye sa na mo kan no na mo sa mo chi. Enye bone so a. Ni ye mu ni ye nyina ye pe. Ndi ya se mo che no. I see. Now we know yenim say this won't be the first time, and again, young politicians is when we didn't konimu krampo no a one more efa Bible no de esai. Now so yemi yonu nyina be di adanse de ete ho Ghana ha. Bible kra wa de esai wanye enano obi ka so obe National Cathedral. Yetwen o say no de ese de tie bi ebe ye, but ene wo kɔ hɔ no mo amana ene etutu akaka kra bi na womo emfie ya aso yenye ho hwe obi anso ni wono mo wie ni saa o be frɛ womo bi so o masem ana ye atwe obi kura de na kogina emra bi anim mo de ne mo be ye ne sen yes asembia ho adanse ene yetwa ebie ni ade ya asamka we de denu be hia ye wasam a wa wo kan ye no ya kuchi ni nyina de gun krata so ya kwa pam wasan de so yu sawu be yo sawu nyo na anu asem na wo kan ye no ye be yusu nye san de tia party no so san be gira ni no wo kan bi a kire yan ana se empo wo ye no e kwa na wonam so na wo ye no se wo nya ye be ye tie nta wo ni se buta so de ya no de pa ana opani wo ni nta eno kre me ya kan wa ta opani ta na o kan ye o enunye na nso da bia o kan se mo fo mu die ti mo nyina mo ha bi mutumi wo se da bia nsa mo kan sa anso se ba se o mu ye bibi fupo kra na wo kan na fe o ma da no o ma no o se ye kan ye be ye ni sei afe ni de niam afia ho bi bia ho eno ne esi ye mpa ni sa bio we de o kan ye no wo de ye wantumi anya na wa tire mu ye nte wantumi anya se ejedi foto ase se ekwankura wo kan ye no ye nte wantumi anya na ya de eto asumu a ye nya ye nipa meni ase abeto ase o na mom se wo kokko ye ayi kokko de don na se ayi aduani ayi nkati konto pa ya ni nkati konto na se ya bem kwa ya ani ye nyi na se ti sana eno no akwakwa sa akwasi konsu ogina nkwantia no abio sa na nso na ye check and balance so na je sa se ye no de se di amanyofo no ye nya omo nka omo nsam sa na mom ye be di omo nsam na ti ne de abu won atren de se sa na ye gadifo e pese ye no I see. I see. Ene na yen hwe ba bi asusuan de brode hono be fai bibie ni e be san ba won chen yura yen so ye da se papa nana kwabena pepra eye Greater Accra chairman edema Ghana Union of Traders Association ene ne kwatwetwe enkomo no ene nti wo mo kire se wo mo nso nhyehyɛ foforo mo de ba no wo mo adwadifo no ma fo mo ho adwen si ese wo pe boa to abo anoma no no nso hwe ba bia obetu akwakosie ye de ye wo nso so na anya wo ya ye nya wo faye amanyofo yi hyehyɛ bossa ngosi aga ene ete ho because it is not incorporated in our constitution say politician biba na obaba be hyebo na ebo no hye wo no wantimi anni so a ewo se ye twe ne kogina mmara no na mmara no ne ko hye so se ne be ya be serve as a deterrent ediama potential offenders
na ɔkyena bi obi gyina simpie ni apa so no ɔhyɛ ba wahunu kwan yɛ ɔbɛfa so ɔbɛhyɛ no because yɛhunu bebree no a ɔgana ha nea yɛka yɛ ni abere no ɛnyɛ sɛ bi a MPP abɛka wanyɛ NDC abɛka anaasɛ bi a MPP aka nti yɛpɛ sɛ yɛya na yɛtu MPP ne NDC ba na NDC nso so aba abɛka wanyɛ na yɛka ne yɛtu NDC na MPP aba. That is not what we want to achieve. So obisa yɛn a yɛn mu bi no yɛn botaeɛ is not about say we keep changing them na we aba na we kɔ na we aba na we aba na suban baako na na yɛda so te ho no. That is not the core mandate. Inti a yɛn mu bi we talk and we do things the way we do it. Ɛnyɛ botaeɛ ne ntia. Botaeɛ ne sɛ ehu baby a tried no ehu is a dangerous grounds. Say Ghana for ebe lose hope. Ewe yen democracy. Any yen amanyo for entem no. Anasu omumu no. It is a dangerous thing. It is a threat to the democracy we have in this country. Because ne bin see baby a da Ghana ha. Who be that? Say Ghana ha. Timia ba se MPB a kone constituency. Na ne constituency for esi yebetwa ne nsuo. Ebinim to bo. Because as o ma bre MP no, ye lose hope our politicians in ntem. Say toko so a democracy no. And a ye threaten no. That is why some of us we are, vociferous. We don't care about what you will say, how you perceive us. We are obedient to you because you ne bed no. Say be a party we to you because baban we echi. No. So utie me. You know how I operate. And this if we nya omo amemfa nche wom utie. MPP for so sa utie. But I need a baako. We want to stop the political dishonesty. Because if it continues like that, and Crawford lose hope in our democracy, and the moment they lose hope what democracy ni mo no, e di timuni yebeko. Ubenya obi na fei wa sorry so munya politician we o si ha mommo no we o yesi ha mommo no ubenya obi why? Because you lose hope. We don't want to experience that. The peace God has given to us, ye pesi ye koso akra no. Sabi. Ye mpani mfo ye omo ene enti ne yie kura nyina echi no. Ye sori ya no pay. So obi a wana sumdwe o. Enti sa sumdwe mo pese boy yen. Ye mane mo yen. Enti ne yemu bi no. Ya identify problem a ebetimi akwakofa saade ne de aba yempese besi. We should hold the politicians accountable to their own words. Omo kasa yen adwuma semtrofo, it is our job to hold them accountable to their own words. Enti Dr. Mahamadou Bawumia ekukujina Central Region say omo baba besi airport e de ama wo mo aka wo mo abosumi edu baako ne apam wo mo afiri aban yi mu so wo mo toa so wo mo ye den yo no mo awie wo mo 8 years no let me put it that way no mo awie mo 8 years no monko Cape Coast na monko bisa se asase kroma ko di bi bua no ho Dr. Bawumia hwehwe sa na voice no ye mo o si Cape Coast omo be ma wo mo airport enyam na make answer na no ono ane kai Yira Mahama no say campaign ya wo ya witwa ntro kakra no aka no kra kakra no omso de na nam a say ya sorry na ya nkasa ntia saa de no na ye tokoso so ye glorify saa nioma no a enkakra ebema gidi ankrofo wo e wa amanyofuo mu no ebe to nsuom eba saa nso a eno na wo bete no na nkrofo asori atia politicians obeti civilian uprising nioma no we don't want it to happen in this country, so we will never sit aloof and watch them do what they think say ebebua won
at the detriment of the innocent voter. We will never do that. And okay, we have people who are more hinterlands. Some of them, they don't even listen to radio. They don't even watch TV. They don't even have a friend is saying they are not connected to the national grid. Need electricity crowd. So whatever happening in Ghana, no, but say BBC, those people will suffer, and we will never sit down and watch them do that. Until they better we will hold them to their own words. So me kase mema wunsuo na mama wunsuo a. O tena me beka kiro se mema wunsuo a. Ontwe wadwen nkobo hye ba kwa me hye wa mantimi adi so no so. Ebi kura na in my second coming no, my ready to do it all. But because of their me beka ya amanye nti. E tokoso a afei unya me kura wo de ade bebo me apura me. That is what we don't want to happen. We don't want it to happen in this country. Untimi spell amen tro. Untimi tro amen spell it. The PCA no. Nti MPPNDC no. The answer because of akachro no. You know, it's not like we are here to push the agenda of anyone. God forbid. Politician one more politician will hear one or no crampo or get it close to you. Ni opesa we ye man no. O ye man wie pe ape ba bi afa. Ope kra no be frɛ. So me I will never go that low say you to me sir. No. To be use me. Nti mu am tete o ye the bidding of NDC or cassette aban no. O ye de yank we ni mu ante. Me na na home ra ye beba no wa check awie. Na afia de aka de ato so ma chen ani dwumadi ni din ofre me obowo ba ofori amanfo ene ye benada aka kiro sa afi we no adechie bia e ahenkan hi asem adechie bia e ahenkan hi asem to obeti ni say ye tutu jane sa eya wo ati mema obi nti me ka nkiro se de ye wo abeti se a wo ye me sei ye na ne hom ra ye ba ye to aso enyi fidie ni free ha ye ba sisi ya my lord who began Asasura Bemani Ucha Fami Chumana Yido Pipiasia Pedu Chechai Onyemreda Semen Saluto Salute Simpio dia the powerful friend Ebejamanso Gasem Super Plus a latest Oswabro War and Sonsios Ravia Udia Payara Mankusisi Tower A Untumintake a Gasem Super Plus Cement from Pipiasia Pedu a waterproof no this super cool cement bar town in Ponet Masen contractors and Jenum 42.5 hours super strong cement and also dada. Iron rods are papa, nails are papa size beer. Marine board are strong at you prepare some pedo. Our roofing sheets are baswano. Alusin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run loading. What blocks machine, 8 blocks, bidding solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supplies sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, prepare some pedusuna and Nema Boda fame. Sansu or Casa, what Tonya Madudua, Ediko Jau, or then prepare some pedua at Wabu Road near Akim State Junction, Jubilee Hospital side also, Sansu or Daniel Market opposite or Achim Swedro Road opposite a Penning Junction, and at Chiasin our Arenias, friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Prepare Pedu Enterprise Ana. Identify secret provider. Salute. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and your ready Pedrian Musa Moya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini
din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada na omunum doctor enuro no enum imbu saba mesha no a emo mo ahoden pintin ya wo munti mpo se yare ahye omu ho imbu saba mesha ewo kanshi ene o maimu babia ye to enuro atufo mfre 0246 208496 imbu saba mesha police ni no edrono enkratwe FDA asayase Ago Ghana for Munya Sunti Sankabui and Kabui every Nations Builders Ventures Entrepreneurship. So they as soon as say obey a one castle boss dear. Found who Abeshe a double quantity ya. Yadi Brewo. Jumedi on the 2nd of March. Ewa Kim Swedro Methodist Conference Center. Was under Baku entity me. Yabachiro Kwaya. Ye brown sugar. Multi TV installation. Yenya Kwaya. Yefaswa ye war. Yabachiro liquid soap. Shower gel. Body spray. Parazon. Biofuel digester. Besan swatchro kwaya ye fasu banana yogurt ekuafo mobesa mobesu ye fasu ye we decide so ye betchemo bread making na face ye betchro kwaya ye fasu to pano ye to cake meat pie pizza detto any vanilla ice cream jumedi baso on the 2nd of March so pese udo hu ehemu a sika obetu nyina 350 Ghana cedis nemum obedi candy 100 Ghana abe pick forms na training nidu so a with 250 Ghana cedis no e de akọ obenya forms ni bi ato e obosumi FM, any Ahenkan FM, forms no 100 cities, na free training fee, and so 250 Ghana cities. Where ya kwenya, usabeka certificate, ubetumide tukwain, udi be a wawajuma, na uswaya boss, Nations Builders Ventures Entrepreneurship, and at Sankai boy at the Amawo, whooping teacher 0248 786555 and at 0577 216809. Nations Builders Ventures Entrepreneurship. We train you to be professional. Otomrosi, who finished you say? Media down to us, no matter how far we come from you. A mighty power of a buy, Adarum, a face, or the mighty power skin ointment, Abeja, Ama a 200 year to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, will be a cocoa if you free. Say, would the Mkunis Raslas pet, not echo, order for and Tina and Makoko and new them. Mighty power says, so we am at him, not yet, Siston Cracker. We hear mighty power keep fit laxative, so we have no boom kudu, not a kutua. We hear mighty power hip fit laxative. A bema we have no more. Mighty power tonic. A young Mrs. Yari. The mamma just so dear more for sunny. Mighty power. It's your potty. Send me and your mapping for a battle of Mancolano for and then Kola or Munyan Fiedum. At 0242 725 009. And now say 0243 122 192. FDA, a good game crack to Mimo wakwaba eba OPK Dynamic. OPK akwafa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable, OPK Android cable, OPK Type C cable. A itimi charge Type C phones any devices bia. Na cable no eye papa enhoso eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwa so. Eye 200mm ewa eniti baby biala o plug wo bia no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank yewo 50,000 and 30,000 capacity. And yet the fastest charging power banker. Ye di abedwa so a your iPhone, Android, any Type C cable e was so dada. Now so we charge ya it will last 4 to 7 days. OPK airpod and no so no obetimi dia connect phone bi e wo wiase. OPK smartwatch and so no obetimi connect ama phone bia. OPK iPhone batteries and so eye iPhone 4 de no no. Ana afei OPK multi socketa 3 USB port e wom e charge fast. Ni cable na e ka ho no eye 3 in 1 e betimi a charge iPhone 100 and a Type C. OPK no chi. Abina, yanitam yankwai. E wo se me kopɛ dro no mu. Me nanti kakra na ma bre. Awati agu me so. Me so me ntiapo. Ma hojo. Ma posu tutu me. Me chinkase ye me ya. Me ntinu mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awafa da mo so ane. Won chenkra na ebe yo. Yantiapo na anwum ye. Me dia je. Na heba for ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufuo bia bedwa so a ye fra no na Ibomix. Eye for general well-being. Every na asam yare yo. Amba sesi a bitumi adwumaden. Na Ibomix no eye ma wo bia ontumi na. Anasa ne honam ye ne mre.
etumi ahututuo wonu mu akenkan wate ese wo na akro no na yenu matuo ya yentumi ni din so e enu na mobehia na herbal powder ebesiese mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amamate biadi na herbal powder na yebenya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures fra 0244 774 206 FD agye edwede nkrato ya atum One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ahenkan FM Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's it. So I train yen ama yakoto enkra aba. Ujana no wadene. Mahunu se nkrofo to Buoba park ne so. Apim won. Unyante hwe o. Unyante hwe. Afiwe no ye say ya. Ekoni dito. Koni dito say ya. Afiwe no. Say be you 2 against 1. But wo boa. Ba koni mu wadene. Yesumo Herbal Center as wo ensempa bi e de ma wo na enen so omanfo am Cape Coast. I have a good news for you. Cape Coast for I have a good news for you. Ye de bema mo enche munya botre. Yesumo Herbal Center ma yenti anoma me nya ahoden. Na fe good news no a me wo e de ma omanfo e wo Cape Coast. Yetimi am wo matie kakra. Good news no Cape Coast good news no yadema wo musisi ya. Yes mo Herbal Center na ye nom na ye nya hoden wo mu tea no na ye nom nya hoden ye de adwumadi ahodo nyina. Me pa cho bebre eye tea yes mo Herbal Center wo mu kumi herbal tea no aye kan ye tea. Enye tea ti se melody no a wenim no da bi. We wo pepam eye leptin form no. Nti we bag baako na wo de atun so hiem simadu ekokopem edunum ntem bone gwan nya hoden ebeyi eniem fi bi woni padua ni mu a emani padua ni nya hoden no obom se ni nyina ebeyi apie ti se mfifire ho den na wo de atwa wadwuma wo yeso eyekumi herbal tea efie bia mo nsanka bi ebeboa won papa me ba chawo enam say eba ye na aboa nkrofo nti pharmacy shops ahodo ni nyina age atomu a nso eton Yesumo Herbal Center kumi herbal tea no papa me ba chawo oyo pinfo enum bi oye obi a nso ma wo banufo enum bi akwada below 10 years emani bi below 10 years emani bi emani nom Shannon so for my Food and Drugs Authority agiatum and into be a bit to me anumbi. Yampota Mohana Mona de Obeko Miayahu Bebre always so kwa Sabekebi War Green Pharmacy, Masari Pharmacy, Chumesi Drugstore, Amwafo Pharmacy or Chiniba Drugstore, Kennedy Drugstore, Bosome Pharmacy, Ewo Suedu, Warfire Drugstore, Ewo Achiase, Yemfred Dr. Paul Kumiminta, Ewo 0248 716402 0248716402 0503 785656 0503 785656 First number is here na Dr. Paul Kumiminta onye oso VK Vocational Institute so ma wonsa no adwuma mo aye se na be ya nkodi boy mfa ma obi mo nchinchi mo adwen papa panimu ma me panimu na obi chinchi mo adwen me pacho kukusuan nsa no adwuma ade achin se wo nsa no adwuma onwunu no nsa be ko wa no obi ntena demo nkyere ba bia akoto abafa because of envelope ne take away vortex we ye ton ne sen aye de dada mo munti menwe ma mo ho ko na kukusuan nsa no adwuma VK Vocational Institute obema nsa no adwuma say ye fashion and design a wo pe unisex no ye wo mema
ene mmaa ne aka bom ena borɔfo ye friend unisex na kyerɛ sɛ yɛyɛ ne nyinaa yɛbɛkyerɛw sɛ deɛ pam mmarima nneɔma ene mmaa nneɔma afei wedding gown fascinator bridal fan afei deco no yɛyɛ internal ena external ne nyinaa yɛ borɔfo a wokɔ hɔ mɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛw afei sɛdeɛ yɛde yɛnsa edi adwini yɛde ahweneɛ de yɛnsa de di adwini yɛbɛkyerɛw yɛwɔ hostel ɛwɔ hɔ ntaa bi a wotie yɛn wo akyirikyiri paa wo pɛ sɛ wo ba bi akwanya ne da hɔ de ma wo mepakyɛ wo ba wo bɛnya baabi ada ma waso mu adwo na afei w'adwuma a woyɛ no watumi ahwɛ mu no wayɛ no yie wotie me ebi adwuma a meyɛ woyɛ bi anaa w'adwuma no woyɛ no dwoɔ da kɔpem fiada still wo pɛ sɛ wonyansa no adwuma de ka ho a ɔwɔ weekend class enso ɛwɔ hɔ a wo ba a ɔbɛkyerɛ wo meme ne da ne kwasiada no w'ani bɛba wo nso no asua wie yɛwɔ machines wɔ hɔ ntaa bi a wonya ntɔɔ bi nanso wo pɛ sɛ wo ba bɛsua bi a wo ba a wode machines no ɛbɛsua 0547 157750 0547157750 aboabo David tilapia kwan ne so ɛna wobɛhunu VK afei wotutom kopie mu wɔ nkran na umpom dodowo a ɛyɛ atofa Afrakoma Community Hospital na abusua Afrakoma Community Hospital no unim obi a ɛtwo tete no ɛtwo no agina ni firi ne nsɛm ka ne nkono nte ase asase yi so adan a odi abene abusua umieni di to nko yi two emfama yenwie wate na emframa a boy yemframa papa yi ebi ntimi mfa ne nantem hwɛ sɛ ɛtwo ne hye hɔ no mo saa decisions ya woteki nyina na ya na yɛ ɔhyew so because pentem na wakɔhyɛ adukuro bi mu na wakɔ yanche wo ho nti woteki decisions ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛm ɛnyɛ ɛtwo no ɛsɛn wahan mu a wonni anigye wasase so nti wonim obi ɛtwo tete no a Afrakoma Community Hospital de ɛtwo no yɛte wɔn so a ne asɔre ɔmo yɛ mu ade paa ɛtwe mu rampim mu asiedu wɔmo ɛdwo no case ni sɛne ɛtie bia case 2 case 3 case 4 wodie no koraa ne sɛ ayɛ otope aduru case ahe koraa no a wo ba wɔmo de wo bɛfa ntetie mu na yɛadwo no ama mframa afa wo nantem mepa kyɛw ɛtwo de yare bɔne kɔna yɛnyim firi hɔ from sesi a 0597 005963 0597005963 we ya ye kan obi betena ho ama ne yonko ne dɔfo bi ɛtwo akunu ya na ma kopenti dan ho akɔkyekyere na ntwi abodan ho ɛno no nhyira nim nti yɛmfa yɛ ne nkyerɛ hɔ no ne ntimi mu ayɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na afei yi nkomo ni bi afi hɔ good news no so I have it for you Cape Coast for your good news with the mamo afei yɛn dwumadie yi so yɛ de segment foforo bi aba yɛ frɛ no national interest agenda ɛno a ho na no pɛ yɛabɔ dam wɔ ho a yɛni abere mpanimfoɔ so no mɔmɛ mu nsɛm nyɛ wahia nsɛm na dwene ho anɔpa awia nwumre ninara sɛ worebɔ mpaya kae Ghana srɛ wo Nyankopɔn fa Ghana hyɛ ne nsa ɛno na woyɛ ɔmamba pa ɛno na ɛyɛ ɔdɔ nya ɔdɔ ma wo man ɛno ara na yɛhwehwɛ nya ɔdɔ ma wo man politicians na ba bibreni ni ɔdɔ de ma ɔmo man ɛyɛ ɔno ankasa ne selfish interest sɛdeɛ mɛkɔ akyɛ sɛdeɛ mɛtena so akyɛ ɛyɛ no mu wira firi wɔ mo ho sɛ Kwame Nkrumah krampo wɔ medi gyina Kwame Nkrumah yɛ read about him ɛkwan yɛ fa so yɛtu ne ni firi Ghana na yɛ awerɛ ho Kwame Nkrumah ntimi a mewu wɔ ne man mu mpo ɔman a obiri ni mogya ani bɛkeka aborɔfo akɛseɛ we will prove to the white man that the black man is capable of managing his own affairs wantimi anwu wɔ ne kurom Kwame Nkrumah wantimi anwu wɔ ne kurom ne man Ghana ɔman a Kwame Nkrumah ebiri ni mogya ani no
wantimi enwu wa ha okowu obi ekuru so nti wo de no a wo tetare ho a o pese wo dane bosom bi no nti wo ye kabal bi no me ka kire wo pen say go and read about Kwame Nkrumah nantwie a ono no de ne ho de ne podua ono ankasa ne tokra mpo ani gina na wo okonfo a wo kotam de ya bekom national interest agenda no agenda ye pushi ho Ghana flag ne sen mi kom no ye ni biri abre afiwe no enya senketwa afiwe ni ye ni biri abre no nya senketwa because ye tena ho saa akwadwofo politicians yi be bo man ni to omu wia no om de ye gya hakotena baabi ye ni baabi akọ obu okro no ni passport obu a visa no akoye ontu kwan Togo kura ye mfa ma omu se watu kwan akọ Togo nti ayi passport we no akoye passport book no fe ene da ne dem ontu kwan ba akokra nti we will make sure say yenya odo de ama oman no so obi wo odo de ma oman no a oda isuban papa edi so the national interest agenda no oman no ho do ene de to ye koma so na ya twe adwene sisi so sa segment we no ye be call pani ba ko no so ene ye ba no oman ho do de na koma so pa no ono so etumi aboan ni afam kakra kire ye ne a yensa aka opani no nti ye ne nko share sa segment ya se nyame ya adom ebena da bia ye bekọ ne ho na ye ne no akọ bonko mo kopem bra sa adwen sa kira beba ana sa adwen sa kira mba no ne ehunu sɛ de esusuan de brode ho no befa engineer Ebenezer Kudiabo Jakpasu Okanse Jabaku Jabaku Okanse executive director de ma Center for National Interest Research ye ne nkobo enkomo opani woti enka Ahenkan FM suni mache o na bibia bokọ de nyame adom me ho ye na muso nyame adom ye nso ye ho ye papa ye mamo juma pa mo ye ye da se ma ye nso so wa mo jo so ma ye nso ye na se se wa fa to ho so no age penie se obeboa yen na yetimi aye ne nkakra na oda Ghana for ye nimfa ma ye man ye nwene o man mpuntuo ho ye nwene o man nkoso ho no watam ato ho so se oni ye be ne nkakra san se yenim se achia emu ye esena bebuo nyina da nti ye nkomodie mu no ebe sesa bi no mu adwen ama o matimi anya o man ho do na o man no atimi atumpon ye da se pass wage pene se oni ebedi sa nkomo no yo meda wase na meda telefon so ase ye from engineer Jabaku Kudiabo Okanse tena ho kan ye no executive director for Center for National Interest and Research na nia ye pese another person made to telefon na engineer unim ne pese ye ansa kurase ye beba ye no so no mami ni kan mi se na ne de di kan ye hye sa segment wi asinti ye mpepere ye ho denti no afa to ho so se dwumai woni ye bedi adan na national interest ebria ye wo mu a delegate fo adwene ne omom bedi ho politicians adwene ne omom bedi ho why do you want us to rekindle sa patriotism ne nationalism no why do you want us to toe that path thank you very much Madazi pa ye bi say nyame adom nyame ma ye kunya kakra ma yeso ya to kwa mana ni kakra but bia me kan say wo bi abrochi be bia che me amepe me my Ghana me cross me let me kwa ba ma say me say me ni ama ko de because me wo de bi wo ho a che ni ngapopo de che ye wa ha na no kure ni say wo to kwan na wo kan nyama na wo ho a ye free Africa na Ghana no enye yen anka brofo mutemi en survive oburuzo mutumi survive bibi omodi chichiro mukuru ni nyina nipa omodi chichiro ye resources ni nyina Africa ni nyina Africa na e na won kan wi asia
I share we are say 15. Bibi I share nipa that's a ni 15 and then we are say 15 no. They soon popa Yakupo sheda no yeah. And the Ghana also go yeah. I share we are sitting in our 15. And say oh my and I no so na Africa ni nyina nani. You know na no be betwe mu ye bi. No mu nyindu ye. So we share omo ayefa mo big sister. Ayeka so omo kro omo jinkrofo dibra. Ebe no mo 18 years. Ebe no 20 something years in 1934. Na mo wo odobi ma omo man. Omo so nya kwan to kwan kwa abrochire o, but obo akoka. Na say ya so we share am I youth now almost line with embassies. Now, if you move for a post, what does it so? Now say, to me, your mind, I go find it. I do, I tell you, be Pia Womo. Now, to me, no, my no, lady, a way. Niches at the fat, you can't check Yakubo's cars, you know your wholesale or the Abagana. Now, so question of politics, IGBB, you can politics again, but extreme partisan politics, who are in your crowd, because yeah. Now, no, mine, no, would no, mine, open here, na, Kuna Yachiria, and your crowd will see a ya, one name one, and you go to Gotamuka will see a yeah. Now, Dachi, and I'll be who say, Yanchi Cruza. And the say no near can national interest or mind on a free mo or be again already. Now on mine I will source and produce bibiama yen. Now we drain your bedino. Say akoko I took osia now pe unkuko bebre. Now took osia 3 and then what of any and ready. Or china 2 3 what of finding when ready. Obanya akoko man be taman akoko no took osia ne bengi. I want me to go to Abiomono and hold on the say, what about Wabroka? And money near your cancer, send up for extreme partisan politics. Ye Ghana, Eddie Ghana, I call. Dachi, I say, I bedroom your humpa. And no tina, me who said no. Politics, and ye Juma. You don't share a man bomo to say minister, now go MP, and that president, and ye Juma. Any employment, any profession, any baby, who you pay, there be some you share responsibility. But baby, I want him there, say, acquire doctor, engineer, mercy, carpenter, a whole year, yet me, and not pen up for no DBT. Now, one day, maybe America, Las Vegas, no, only be catching me, say, Ghana, you say, America, bet you a state back, so check Ghana. Or 4 years, you bet pay visa Ghana, Yakra. As far as a chrono, we be what we are saying, be a teacher, we are saying, you will be. Yen, you knew one year, Yakupo de Domia. Now, the young she said, my dream, make come say no. She said, it's me, yes, research. She is saying research, because someone near Connie, a teacher of Yasi, Asana, yes, free monarchy, no, time, no, Obia, you see, you want idea. You see more, you call socialism, you back to humanism, you back, you know, I have to do democracy. Democracy, non class, you have democracy branches. You want representative democracy, and you want pure democracy, direct one. And then you want select Mr. Kodram and you can be on there. What come as a work of court? No one for lawyer. Who court to a lawyer? Yeah, you need to be sound now, Councilman. I can be on. I did to any other bishop who are someone more, and so can't be ye. And so, judge no quantity, and we look at parliament now about a certain number of population. Then you can say about a levy. Or no, or say a 5 year no, yet. But one what to a man no. On them, one more be who say, yes, I bet 2
lile bibida ye benji saka kakakaka na to na wo no yen say to ne yenye na ko ni mai ma constituency for na ka so dia bi o ko mo betimi aye so mo ni say MPs representative ayeto abamo mo ni e mesusu hu ni aye say ato abamo 4 years time o mo sa ma ni ato abamo okay you know say I get it say community sa niema wa keka nyina no eno na ama wetu ho asi ho say sa na tie de ne na yen hya se ne ni ho enkomo but the question is se bibi essay na yen nyina hunu say asay ana se bibi koso na yen nyina hunu so ne koso ye de enya ye gidi ye pass nye se fiti prako pa na ebeduru ba bi eduru ye na hya se free ba bi fa ne hya se free ye na ba bi ya beduru yi ebre ba ne ye hunu say asay a ye ka ho asem yi bedasipa bebia e free ye no na ichi ahindia but me meka say ye wo bebia ye ka nyame bia ye ka ne say arms of society say that ye what 3 arms of government no ye what 3 arms of society and say yan chichi sa arms of society ni ye ati the arms of government ye see executive legislature judiciary they can say ya to about president go for be yo money nyina and parliament MP say yo money nyina omoju won be ye and court judiciary no me ya nyina na ye ma bia achia wo no man say anya na nyi a say judiciary ni nyina say executive aban ni nyina say parliament ni nyina legislature na say de atu afakomu uye ni den anya yi sana ye wo 3 arms of society ye wo ye social arm ni ye wo ye economic arm ni ye wo ye political arm sa 3 arms no first one ni ye social arm ni ye family busua ye free mu no obi biara yakopon boy no o de achede bi acheye enyo biara no be di ohini ma ne yi obi wo ho a mo ahuni futu keke ana obi wo obi ohini ni mako. This is in that family setup. It was social arm. No, obi biara hu hia. It is yes, 10 5 figures. It be a 20, it be a 80. Obi hu hia. But I was saying to identify the dear Yakupon di Asha. Yesu ye dani ye hu kakra na hu feel kakra ye make to say nipa we India. After you be to about my president and now MPs no. Say delegates who here pa. Only juma wa grounds e conversing for. If the party members in the class and about delegates. And do the financial say party members in juma, delegates in juma. Na kwa say one be to abama. And the family setup now constitute the social arm no. Never be brave at Chiawo, especially time when you're independent. Ebesi for Republic. 28th February this year. Now, exactly 32 years, sir. You promulgated 1992 Constitution. You started war mine. Now, your Constitution, you Busha phone a year, Busha, the Shia, say party, ni Ghana fan of Muye. But not the bread, Genia, or Yam, near Omo Busha, Omobeye. So, what is the Constitution? You are a 2 abaye way. I don't want to find indemnity cross. I say Constitution. The moment you put the tea, who say, there might be a year, as I say, yet to be protected. Okay. I'm not position who say, young pray, and so, come on, 8 years now, Rollins and Nesso free solo. I never got me to buy MP almost as I didn't say deputy clause in here. Almost want to be a year free because almost will say, but then, what mine, and what my man. Sexia, who said, it's so a Gamma, I mean, who's the Yatinia who will be responsible. The reason being that accountability will be a fan would be constitutional. Okay, engineer. When we are going to a year between a 10 pa, into young prepare on kakra. Sa, into your fan kakra. The Awuka in Nami Pesemi who say your how no shall see free hen. Okay, can ye no about the bosso a indemnity clause. Inti bra ye bring ye indemnity clause. Yam fancy ha.
na nyankopɔn yɛ adom ana wɔtwe sɛ nne no yɛmmere saa indemnity clause no na yɛmbisa yɛn ho sɛ yɛde ba adeɛ na adenti mpo ene ma amanyɔfoɔ no kokɔfa ɛno ɛde ba ya ama ene yɛpa yɛ ho a yɛnhunu yɛ asenem engineer yɛda ase anɔpa yi yo meso me da ase me da ase fo so enti abusua yɛne engineer Ebenezer Kodiabo Jabaku Okanse ɔno ne executive director Center for National Interest Research and yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no nti wei no yɛ national interest agenda yɛbɛkaaka yɛn ho kakra ɛdeɛ na ɛyerɛ firi wɔ man mu a yɛn ni amere amfa yɛn ne nsi fam a ɛbɛtumi ayɛ nkakra saa na agye yɛn nsɛm ebia sisi ya no the rot in the society no has become the source of your livelihood nti yɛka ne sɛ yi a you may think sɛ yɛka ne yɛyɛ agye wano aduane afiri wo nsɛm ɛno nti w'ani abere anaa w'ani bɛbere wobɛhunu ne sɛ o yɛyɛ aborɔnsamfoɔ because ɛhɔ no asɛ no na wonya aduane di ewiase nso ɛyɛ normal so obi pɛ sɛ oyi wano aduane firi wano a w'ani bere nti yɛtemaseɛ sometimes mo reactions ayɛ ana mode ba ne yɛtemaseɛ but yɛmmisa yɛn ho sɛ in the long run no saa adeɛ no a ɛrekɔ so no yɛanhwɛ ho asɛm anka ɛna a ɛnkɔfa nsunsuanso bɔne bi mfa mmerɛ yɛn because ɛhyɛ aseɛ yɛde babies with sharp teeth ɛna agye nsɛm ɛnɛ ɛna woyɛ Ghana ni pani sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ sɛ woyɛ deɛn wobɛkyerɛ w'adwen na amanyɔni bi hunu sɛ ɛne ne deɛ ne nkɔpɛ ɛne mmeranteɛ ne mmabaawa ne so mu a wawu yɛbɛyɛ wankasa Pentecost chairman former chairman Apostle Professor Opokuo nyina ɔkɔkyerɛ n'adwen kɛkɛ ɛwɔ social media ɔkyerɛ to hɔ wankyerɛ mu ankyerɛ obi nkurɔfoɔ no ankasa kɔ akɔkyerɛ mu na abusua ɔsɔfo panyin a ɔba bɛtena akonnwa so sɛ chairman for 8 years or 9 years na wohwɛ impact ɔde ama sorry amen the Church of Pentecost ɔmo nkura population hovering around 3 million na just a Ghana population no ɔmo so wɔ mu fapem but ɔmo de ne nyinaa to nkyɛn na sɛdeɛ ɔmo di papa na tem no ɛyɛ awerɛho ɛhyɛ aseɛ firi he ɛne yɛn nyinaa tena ho yɛ mfa me ho yɛ pa asɛm sura asɛm me nkɔka ne yɛayɛ me kɔka yɛbɛyɛ me nti makama no atum yɛde ne saa ne yɛde te ho ne yɛde aduru baabi yɛde aduru yi mɔma yɛn sɔre na yɛn kasa ɛmfa mɔman no you only live once nti yɛna wɔ nkwa wɔ ahoɔden no mon sɔre speak out for Ghana kasa fama ɔman no na sɛ meka sɛ kasa fama ɔman no yɛde yɛn ɔman no yɛ wo ne me so we have to speak for you maybe the nyame ayɛ madom manya opportunity to sit behind the microphone and I'm speaking to thousands of people at a go but yɛmmisa yɛn ho sɛ enipa dodoɔ sɛn na ɔmanya saa akwanya no ebi krampo radio program yɛ mmia akwanya no kora ntoma obi mfrɛ enti ya mmia ho na ntoma mo amfrɛ a na kyerɛ sɛ wo no deɛ wo wasɛm wo kan nkɔ baabia enti akwanya yɛnya no we will make sure say we work for Ghana, we speak for Ghana. There be a say your political parties in more Ghana hano. Your own communicators, your Kasadema MPP, your own Kasadema NDC. Ghana so the communicators a here for. Here for the Kasadema Ghana. Over 60 something years. Koko, ye betobia, ye koko bob bosia, near the abeto. Politicians, can't they do something about it? They be the old way, no MPP, NDC, no maba, no munina the same road, no, and omedi enam so. Yan sorry an kasa na. Otsena, ebekwa ba betu yen. Kuduo, eye ma. Enana ye kumo nya ne baby krone ka kire yen. Di ebu aso. Ekeka. Frimpon Enterprise.
Some can chira one pay. Ope provisions. We be provision store be. Ope so kofa niyama be gum. Me pacha okone ho. Na kofa niyama na watete so. Nti wonso tonwa ubenya bi edi ID juma opese wodidi. Frimpon Enterprise. Ebie ne nkrabata mienu aka Madarina de no ho. Nti eye miensa. Se o dan na se eye Madarina Hotel ase ho no. Eno ena eben wo a medofo na odwani akire mu ho no mo. Se eye nkwantanum nso so na eben wo a nkwantanum nso New Market. Ho no mo ne ewo. Ukọ ha ne awupe bia won sa beka. Eno achi nso Canadian Bank edan num ewo odan mobile. Ehon nso so medofo ukọ a ubekwa konya dia wo pe ato ho. Eho de drinks ene nsuo ene eton. Ko ho ne kokoto bi na fa kodi ujuma. Fre Elder Frimpong adwuma wura ewo 0244 897525 0206 473953 0244 897525 and 0206 473953. Eya no akọ Frimpong Enterprise adwuma wura ho no akọtọ onioma owadwempa nti na wasem nso so mokọtọ onioma wo ho no onya sika na okoso ade bu anipa me kire onipa papa yi bu a wo mo a you have no idea ko fa pani we bu a wo mo ehwe wo mo tie o mo school fees ne eka ho no you have no idea me gidi ye ka so no nkasa kran krofo ni bi wa wo hwe mo kro nkai wo but nkrofo ya nka wo de be politics e de adwan ye ho ye de nipa so mesiko posi ye de we mu ko military ye de eno no e de ni wo mu. Bright Senior High Technical. Say ya ne ekono. Say ya. Nsesan bi ani baby say ya. Wo ze ne na mu kakra say yakọ kakra na ye de atwi. Yakọ kakra na ye de atwi. I said driver ni mate. One more story no. Cape Coast, we have good news for you. Me we pe mo betie mo good news no ya to aso. Bright Senior High Technical. Ezo se men kan kire obi otie me. Watro BC na wie. Abofra no baby a computer ne tam den to ye no school no kura ya tie free nani so e ba cho fa ne ko Bright Senior High Technical e ho no se e general art no pesu usua e ya Greek science business general science home economics e ya visual art and I say technical no emu bie ye kire se de pamade se de ye to blocks mason adwuma carpentry adwuma car nyina kura kire se de ye twi ne ho e ba cho fa ba ne ko ompie mfiri ho no mo no ono abehunu sampaye de na fagam amamfaso aba ne so pa me pa cho Bright Senior High Technical School wo mo ewo kokurantumi ukukura wuntumi nti fa wani kire ho na kọ sanse wo mo wa kirekirefo mu tirima bọ bew omo ye experienced ewo adwuma wo mo ye ne ho ani nti fa won kọ ho no nkonko gentete na ntumi M1 pa oba be ye panimpa daache eya na wa frɛ wo mo ewo 0242 071185 0242 071185 and 0277 147727 0277147727 o fresh our numbers here Bright for no wedding komo baby abofra ne beda de empacha uni haw odi nyame som de be wura abofra ni mama na yo pabene fa ba ne kɔ hɔ no mo fa ne kɔ hɔ na onkonkɔgye entetiye afei ɔmanfo ɛwɔ Cape Coast yɛwɔ asɛm de ma Cape Coast for sɛnwa okay enti Cape Coast for yɛwɔ asɛm de ma mo muntie. People of Cape Coast, I have good news for you. We are building a new harbor in Cape Coast and a new airport in Cape Coast. It is very critical
that we do that. An airport makes a lot of sense in Cape Coast. It's a real tourist hub, and between Greater Accra, Kumasi, and Cape Coast, you have a triangle that really is a lot of hub of economic activity. You can build railway lines between them, and it's a major growth pool if we put an airport here to drive infrastructure growth. Of course, we are going to continue to people of Cape Coast. I have good news for you. We are building a new harbor in Cape Coast and a new airport in Cape Coast. It is very critical that we do that. An airport makes a lot of sense in Cape Coast. It's a real tourist hub, and between Greater Accra, Kumasi, and Cape Coast, you have a triangle that really is a lot of hub of economic activity. Okay. You can build railway lines between them, and it's a major growth pool if we put an airport here. Okay. Growth. Of course, we are going to continue. Okay. And the Cape Coast to 4 and pay good news I award the mamo and no. Yeah, be mamo airport. Near mamo haba. Yankane habo. A haba. Enti ya mamo haba. Na ya mamo airport. Enti say are you ready? Because are you ready? Commission in a course da ben. You could be anon da ben. Some person can be who die be could be anon and ya be ma won akɔfa report no dia ba Cape Coast to 4 airport no yebibia no nti mo me ehunu date no na ye nkonkonko bia no mfama Cape Coast to 4 almost so ye nipa ne ba. So Cape Coast, that is for good news ye wo ede mawo pepiase ampedu enterprise obe sponsor wo mo, in fact obe ma mo cement ama mo de si Cape Coast airport no any haba no mpacha gasam super plus and wade ma wo mo super cool cement super strong obia wa mom iron rods nketo akese ni adantemo enado nketo akese ni adantemo sizes bia wo pe ko ha unsa beka afi obi o de eye strong marine balls de beka ho because airport to de wo se obi biem ba ba mu ahu sane emframa betimi afafa ho eno achi nso o mom roofing sheet ene ho akade accessories no binding wires, wire mesh, head pan, block machines ya yadi betwa blocks no sane adwuma na bekoso 10 because akaka kra bi na ye free o mampani akufa do bre ya aso nti ye pese yesi 10 because ye wie Cape Coast airport no aka kra bi na yesi awie no a wo se yesan so hwese ye wie yi no so 10 cathedral no eno so yesi 10 oh ye bewie ba bia aduru no se aka kra bi na awie enti pepe sempedu adaroma all my materials no ne ya de ahwemu aye ne 10 e de ama omanfo no ye be supply wo mo abo anwea e na quarry dust ye de nyina de bema wo mo na mom mo am wo mpotem ha ne mo wo mo esi cathedral ne Cape Coast airport ne haba ne de no wo ho na mom mo am wo mpotem ha ne mo am nso mo pese pepiase ampedu be bremo niema ni bi ana mo nso so mo be kwa akoto niema ni bi no e pa chaw emia ya hodo a obehunu ye nie odan boabo ye ben Akim State Junction Jubilee Hospital nchen ho nso so obehunu yen afa new marketing kwantanum ho no e ho nso so ya bebie nkrabata ne bi wo ho so adu ye ne Apiani Junction di enmuhwe sanso na chiase nso obehunu yen wahwene ase e ya no afre eja pepiase ana se eja mpedu e wo 0244 166937 0244166937 0208 299115 0208 299115 o fresh our number ya o best onsa ebe kan yen na de aduro ne dia papa yi bibisa nse da ben na airport no baso asem o kan wa kire o se gisenyame bam de ne na wo se yetwa akonkire ne mpaebɔ nso so de ma yen ho enafua nso ene de to ho no mo a ye nyina ye koka Jesus Generation Ministries Victory Temple na ne 7 days akonkire ne mpaebɔ no osofo Emmanuel Dompre edi anim ami aye ne kama ebacho hyase ekura hyase kra hyase enra se enra na ye 12 hyase enra akonkire ne mpaebɔ no ginamu dendenden a enya asenketo ebacho achima boabo ye ne Kane Vision Vocational Institute no ena ebo ho
ɛwɔ aboabo ofa saa living bread kwan so a wobɛhunu yɛn ɛwɔ ɛhɔ ɛnom yɛhyɛ aseɛ nonsia bɔ apaa mu ɛkɔkɔpem sɛ no wɔtwe ɛbɛbɔ apaa mu ɛno no yɛ anwummerɛ nyankopɔn yɛ adom akwasiara no nkron kɔpem sɛ du mmienu ɛbɛbɔ na yɛde biribiara aba awieɛ ɛpakyɛ dwumadie no sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ no ɛnie ɛnora ɛne ɛhyɛ aseɛ nti na neɛ kasamafo obɛdi yɛnim yɛ ɔsɔfo panyini Shaibu Lasisi ɔno no ɛwɔ Dansoman Nkran MC foɔ no wɔ hɔ ɛnɛ yɛnka ɔmo ho asɛm MC foɔ no ɛnɛ yɛnka ɔmo ho asɛm because ɛnora yɛhu sɛ Joshua odi MC no kama saa nso na owura Evans Mante Sapon so boa no nyankopɔn yɛ adom ɛnɛ ukuyada yɛgyina mu ukuyada nonsia bɔ paa mu kenya nadwo anaasɛ nwummerɛ yi yɛkɔhyɛ aseɛ deɛ ɔba bɛkasa ɛyɛ Apostle Mark Opare Boy ɔno no ɛyɛ district head ɔba MC no bɛyɛ Deacon Eric Osei meyɛsɛ nka menka MC foɔ no asɛm nyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ bɔmu yɛ ɛnɛ te sɛ Tuesday nka ho ɛyɛ Wednesday ɛnɛ nka ho enti ɛnɛ nka ho na mmom nyame yɛ adom a ukuyada no yɛ Apostle Mark Opare Boy ɛna ɛbɛkasa Apostle Mark Opare Boy ɛna ɛbɛkasa na ne yɛsɛ mo confusion nipa yi ɛkasɛn yo Thursday ade yo amen komra ɛwɔ sɛ mo kɔkɔ gye nkyire mu sɛ ɔma twɛtwɛ no no hwan ne san yɛ kɔgye nkyekye mu famra because me who say Tuesday can hold a Tuesday in Kahua. Jubilee Hospital semi in Kanchra no pay. Jubilee Hospital semi in Kanchra no pay say umpomu dodo na pe baby akwa kosan ho yade afo ani chire mu Jubilee Hospital ntentem na untimi hwe ma wo ho entimi ento kama pa. Jubilee Hospital say say eye yade e wose yeje to ho na yehwe wo ana okwa aba na yehwe wo eno no okọ eye Jubilee Hospital a obetumi ahwe na wakeka ne mabom kama ma ho atɔ kama pa afei pharmacy no nso so wɔ hɔ pharmacy na duru bi a wopɛ no onsa betumi aka ɛma apemfo no nso mmra ne yɛmfi ani ne omachi kɔpem bra ɔmbɛwa asomdwem ebetwa scan nso mɛɛma no nso check on prostate wani ne how ɔse anaasɛ kaka bi ɛɛtetee wo oba yɛbɛhwɛ ne yɛtumi akeka ne mabom ayɛ ne kama ɛde ama wo insurance no yɛgye aban de ne ankrankran de amantra twene kese no so na behunu ɛyɛ Jubilee Hospital ye environment ne yɛ kama pa ɛyɛ na wabɔ modern na wafrɛ 0244 575799 0241784645 Jubilee Hospital me pa chaw wo mo ɛboa yɛn ɔmo run ambulance service nti ambulance no anadwe da suo mu kra na yare bi to hyɛ so a wobɔ pini yɛ ne a yɛbɛtumi ahwɛ na yaba befa wo akosan yade ama ho ato kama afei back to Jesus Generation Ministries womo ensem no anase womo issue no nyankopon yade mo anafua nso ne yade asi ho ɛhyɛ ase enra adwoda enne ɛka ho enne benadai ɛka ho na emom ɔkasafo no ɔkasa a enra no enne ɔno a na besan kasa ɔkasafo no ɔkasa a enra no besan kasa ne Reverend Shaibu Lasisi enne obesan kasa afei ukuyada Apostle Mark Opare Boy ebeba bekasa nyankopon ya adom a yawoda nso so Apostle Dr. Emmanuel K. Apeu ICC ena obeba bekasa na wasan ede ifiada enso so asan api so memeneda Apostle Dr. Evans Abuaje Ankama God's Outreach Church abuabo ono ne kofare bae ona eba bekasa ewo ho na nyame eya adom a kwasiada a yedi ewie no Reverend Emmanuel Obin Dompre ono na dwumadie ni sine nan so akasa afei MC ne be Prophetess Mrs. Eunice Dompre omo eba beboa ma dwumadie na koso ne do so pa Pastor Helena Asrakpe Prophetess Mrs. Eunice Dompre Sister Ruth Abuaje Sister Emanuela Dompre afei adwumtofo no yewo Minister Oforia Abuaje ono no be free Agogo Presbyterian Church aba Obapa God Love Comfort in crying and wo beba Dickness Root to Drew
God's Outreach Church ɔno nso ɛbɛba ɔto nsa de afrɛ mu nyinaa sɛ ɔhyɛ aseɛ ɛnra ntumi maa bi ɛnɛ ɔbɛyɛ nti bra adekyeɛ ɔbɛyɛ bra kɔpem kwasiada ɛyɛ na de akɔnkyerɛ ne mpaebɔ ɛde ɛpii so ama yɛn. The people of Cape Coast, we still have good news for you. Onte ya senti kakra ma yɛn ye bape mwadwenkyerɛ ye de bɛtoa so. So with the people of Cape Coast, we have good news for you. People of Cape Coast, I have good news for you. We are building a new harbor in Cape Coast and a new airport in Cape Coast. It is very critical that we do that. An airport makes a lot of sense in Cape Coast. It's a real tourist hub, and between Greater Accra, Kumasi, and Cape Coast, you have a triangle that really is a lot of hub of economic activity. You can build railway lines between them, and it's a major growth pole if we put an airport here to drive infrastructure growth. Of course, we are going to continue. Okay. Yeah, that's it. The people of Cape Coast. Well, good news, no. Dakwe Beneza, yeah, that's it. Asari Stephen, yeah, that's it. Nate A. Gabriel. Nana Kofi. And Miriam. Millicent Safwa. Also, so, yeah, that's it, Bibri. We say, your friend, fantastic Wilberforce. Or say, or the free say, we are something so. Or say if your driver or your boss is driving us into a ditch and you have superior knowledge and you allow your boss to drive about 33 million Ghanaians into a ditch, then you don't have any knowledge on your driving skills. Regards and confirm Honorable Kofi Binta Afo. Also, your incoming MP, Eddie Morman for what Sehi. Asanwin so. Sehi Rioso constituency. Nana Berryman Nana Akon Frempong. As so the audio benye wapa anti mamin kind of brofon intentem. I say the e-levy arrangement never makes sense to me. Using a bank app and sending 5,000 to a mobile number, you are charged 55 cedis. Using same app and sending a bank account and sending to bank account, which can then forward to a mobile number, you pay 10 cedis. What kind of country are we running? May heavens save us all. Greetings to His Royal Majesty, or dear your doctor, Frempong Manson, our Toso and 9, Achim Kutuku Hene. Nana Equia Santua Etosumienu. Achim Kutuku Hema. Nana Ukuanajo Efutu Dompre. Onono eye Ohen Awo Adwejiri. Ena Ankobia Hene. Edema Achim Kutuku. Obrempong Jemfi Safo Chere Tosumienu. Krunting Hene. Achim Kutuku. Nana Ajikum. Ameniampong Tosumienu. Trafo Hene. Achim Kutuku. Oso Chiamu Nina. We free Berima Nana Akon Frempong Eho. Comensa Pillar 2. And so say the Freedom Kwabinya constituency. And on also say Dr. Bawumia. Okay, so I think they should be Dr. Bawumia's vision. And on Dr. Bawumia visions. Dr. Bawumia's vision outlined for Ghana is the best. So let's support him for a better Ghana. And Chiankoma Honorable Robert Lamte, aka Ukumkom, next MP for Madina constituency, and lawyer Mike Okwe Jr., next MP for Dom Kwabinya constituency. Co-main Sapila 2. Mikro Minion. And wakwa je pa force ano. Okay. We dia no yenkan. Yenkan. Yanku yenim. DJ Omale NYOC go so. Or say Ghanaians should put a deaf ears to the propaganda from JDM and NDC party because they don't have nothing good for Ghana in terms of development. The coming back of Mahama is suicidal and scary.
DJ Umali ne de buy no. Okay. Yanku yanim. Ambisco spelele kaswa and ordinary the Fraba aka Hawa Hawa Bawumia 2024 undoubtedly or say Dr. Bawumia's fantastic vision ama NDC4 adayeson omkoketa so muntimi na krokro na chiwon. In fact obe deliver nyina ma my Ghana ko na nimuniti December 7th no mumie nyina nta na chi na enkodimudie entumi emra. Teacher Kujo Tepa enyina susu osi ex-president Mahama why me no there be eno de pacho mo fanko esoro ho no mo no mo keke kamfama mo ha de entumi nka ne sa. All right, Bertrand ni Ejein Kreku aka Papa J osenchia enkoma Tema Newtown fu nyina ochia wom. Also my ready pass on bema Dr. Bawumia competent spare driver and a mate. You see on the spare driver beka home. On bema ne kwan ama wetimi edi Ghana enim. Okay, my dream child do amode buy no. Facebook. I can kind of come. Ede amount. Womwa omo tro no mfa ni nyina no. Wonso so obetumi akokenkan wo de say we back in kind of Facebook who have more we ha tiu so be confirmation center akọ kind ho yehu enso ye nkan. Okay, mama kan last one we or see a friend no Nana Kwachi Anefi or say Bawumia is paying a mate decides where to go inti ontumi me kan kire say car no enema nko yi a e wo say ye de kɔhye driver no Ghana for or sremo say mama mani enna ho odi free Kumase ene bae Nana Kwachi Anefi ebusia ma de nkyira mo di free Facebook de bae ne akenkan de amamo no afei mama nkote SMS no last one we see a friend on KEKB or say good morning KEKB ni ade ade no hey no anyways Joe the free botwe and our day ebaye Joe ye da si bebre enti we no nyina ya mo messages ya madaroma mo de baye ya ken kan kama e de amamo ya da mase ye brain so aso. The people of Cape Coast, once again we have good news for you. The people of Cape Coast. People of Cape Coast, I have good news for you. Okay. We are building a new harbor in Cape Coast and a new airport in Cape Coast. It is very critical.